Wanum enso ede aba. Yade ma wo said ye sene fata o se anopa yi no ayade se wiem aka asi na ebeka sia ebo eye nonkono ede ekro no wiem ebebai na awia no aye said ye pese ebo no na so so onya no emmo no said ye agya o hwe anim se agya ko binya no obebo no aha enti enu achi no o chese boba duba akodum ye no de ekro na na awia no beyi ni ti aye se ebo sa star no so hu ebo eye no mienu ede ekrona na yenhwe ni musa ensuo no beye se eguguo no aha yesa de epetepete no wono so nya ne ho enso ento se de opese woto ne fa no tie na no ensuo wo wiem na so ensuo na wo wiem no ento gidigidi bia sa ento gidigidi bia sa ewia no so beye se de ono so e bosta bi sa no ti weda no aye ho ne ho tie ya na wahye no so enso ede amayani ti wo dwumade bia wudi bia na no se do besibi so atoto no ede afane ensuo wo wiem na so ensuo na wo wiem no ento gidigidi so I said July levels no te one man na wia na se ebo no na atia kwada na ensuo so I said wo pese odi ni dwuma na o meche ne kakanga kra se wo go football bo it is an ebeko adesima ma anopai afi na do kasafdie no atoya no ma ha eye o number 1 account radio station Ahenkan 93.3 FM Jumadia wasugusu a uetie watudin se Maakye ane anopai so no somfo eye me adwempa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanim kan. Once again, good morning and welcome to the show. Ele banjo. Yes sir. Ele banjo. Ele banjo. Ele banjo. Ele banjo. Ele banjo. Ele banjo. Why go? The bread of life is Jesus Christ. I see a bit young, but before some year and no. Mame enchia ye nuano moy na montre asempani mu evama won mama kan na omoso so enfom kasafdie no entria se de bia ye nyina no ye be share ideas for the betterment of our motherland Ghana enti asenkafo no se de da ye no no anopa ye di besi staga GH so na eto eye Pablo so ene afei original kakaku na omacha mana so asenkafo nyina so sa anopa yi Ahenkan 93.3 FM Maakye is live is airborne enti omoma modern no from kasafdie no entria emma eye akwantufo mo tihye nim nyina so entie no kwasem no enti achia asenkafo nyina wie afei ya maame ya papa no makuafo so anopa ya mamu nyina mache yadamase sanse madaroma ana dani de nyina no yetimi nya bibide ko eye ya no digu ya furu ni mu ma hoden mapa enso timi ekoso anopa yi ejidi esa ya no ba ye ne ye kwa akosra no ye be ko no obo ade atonu super na guso ama bibia ya kama then adwuma yafo a modie na yensa no dwuma no mososo ya mamu nyina mache anopa yi ye de besi adepanfo bi ni motese Mr. Obio pamade wa achima aboabo fi clothing wa achima bana se asenfo nyina ni ba ko pe wa achima sene ma Joyce wa achima sene ma vaida soso ewa aboabo amantra ono wa yikura ya kan say oda amantra ya mamu nyina mache Masha Beauty ono ebotire ano yetre enti anopai asiwa moso na to eyensa no dwumafo ni nyina so yaba mu nyina ma che anopai afei sikakura bia so ye no so ye di besi Ghana commercial bank adwumayefo so omo ncheche ema NIB fo so nka omade Access Bank fo so nka omade Brim South Rural Bank fo so nka omade afei sikakura bia wudo na kani nyina no omo so enso omo so yi dia di fo no ye di besi
Frempon Enterprise sansi wadi papa che eti yedi sine so obetrem afei wano so nkyɛn mo mɔden ma ne nto ɛyɛ adwadifoɔ ni nyinaa no pɛyi se ama mu nyinaa kye yaba yɛbɛsom ai akyerɛkyerɛfoɔ no som wɔ hɔ anɔpɛ yɛma mu nyinaa makye yɛgyidie so ɔbɔ adeɛ da roma fiti mo a mokyerɛ deɛ wɔ nkora ntotɔfe wadi mu a de kɔpe mpanyimfoɔ ni mu ɔno ai yɛma mu nyinaa makye anɔpɛ yi yɛgyidie sɛ bibia ahyehyɛ yie afei baabi bia abutu anɔpɛ yi biara wagye ahenkan maakye atomuɔ anɔpɛ yi yɛda wase ɛyi ani sɔ yɛ ahoahoa bebree yɛma mmo na mmom ma wo nkoa wo ntie ka kyerɛ wo nua no so ntie nkwagyesɛm no yɛwie ne sɛ yi no ma yɛntie Nyankopɔn asɛm an na wɔtwe mu no yɛyɛ yɛn ho aduro sɛdeɛ bɛyɛ bɛte yɛn ho ase ɛsɛ anipa nyinaa no yɛyɛ baako na yɛn agya nso so yɛ nipa baako a yɛgyidie sɛ wɔno ɛna de yɛ ba atiafoɔ asase yi so na saa na tie deɛ a anuafoɔ ba ne sɛn ɛna ɛyɛ ne yɛn ntam ateteɛ yi ɛba ne sɛn ɛna ɛyɛ a yɛde yɛn nuanom binom anim twitwiri fam yi ɛba ne sɛn na ɛyɛ a yɛbu yɛn nuanom binom anim tie yi ɛno ɛna egu so a yɛyɛ yɛn ho aduro nkakra ɛsan sɛ yɛn ho sɛ nipa bebree na ɛbrɛ daa ne daa nyinaa wɔbɔ mpa yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ wɔn ɔpɛ sɛ ohun Onyankopɔn animonyam nanso so no yɛate aseɛ sɛ Onyankopɔn animonyam no wobɛhunu nanso hunu a wobɛhunu no wɔde fa ɛyɛ wɔno ankasa adeɛ a wɔyɛɛyɛ sɛ ne su ɛne ne ban ɛso ansa na wɔn nsa aka ɛno nso so ɛyɛ nipa ai eti si yɛ die ni yɛn hyira no wɔ Nyankopɔn hɔ nanso ansa ne yɛn nsa bɛka no wɔno Nyankopɔn no ɔntumi ɛmma physical ma yɛhu sɛ Nyankopɔn na abɛsiwe na ɔde yɛ die ne ɛba entetene wɔn nsa na ɔmfa ma na wasom no wagye daabi wɔde bɛfa nipa so na nipa ba bɛyɛ ɔmoa ɛwɔ haw biara na sɛ tibia bia ɔnam mu bia edi saa na tie deɛ a na ne ɛwɔ sɛ yɛdi nipa ani ɛwɔ sɛ yɛdi anidie no wɔ buo di ma nipa biara a yɛne no ɛte atiaso asase so anase yɛbɛhyia no ɛwɔ yɛn abrabɔ mu ɛmfa ho ne ne tebea ɛmfa ho ne nipa ban a wɔyɛ ɛmfa ho ne fie a wɔfiri mu ɛmfa ho ne ntɔn a wɔbɔ ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ yɛn nyinaa no yɛ nipa baako ɛwɔ mu sɛ ebia nsonson yɛ na ɛwɔ mu a ɛne sɛ ne kasa ne yɛ soronko kyɛn wɔ deɛ no anasɛ ne nipadua no kala no na asesa ɛno pɛ ne nsonson yɛ wɔ mu nanso yi ne nyinaa firi mu a yɛtwa yɛn ho a yɛ mogya korɔ naa no ɛna gyina yɛn nyinaa yɛn nso so yɛ mu ɛti saa na ɛteɛ deɛ a ɛyɛ ne yɛka sɛ obi yɛ busuani ɔyɛ me busuani a yɛnka sɛ ɔyɛ busuani sɛ yɛbɛhu sɛ ɔyɛ busuani nti no meyɛnhwɛ ɔwedeɛ no yɛnhwɛ ne kala no ne yɛnhwɛ ɔso kala yɛ sɛ o daabi wo nua sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ deɛ ɔsɛ wɔyɛ wo nua sɛ ɔno ɔyɛ kɔkɔɔ na ɔso yɛ tuntum nti monyɛ anuafoɔ daabi na mmom yɛtwew mogyaa ne yɛatwe anasɛ deɛ memfa wei kora nyɛ a simple example sɛ ɛnɛn yɛsɛ abɔfra bi obi akɔnyem obi sɛ wahuo na ɔne na wo yɛsɛ ɔnya ne ba wɔsɛ yɛ ne ba yɛnka sɛ o abɔfra no yɛnhwɛ n'anim a yɛhwɛ n'anim no dabi wei deɛ wɔn sɛ ɛyɛ Kofi Mensa ti gye Kofi Mensa ba ne aka ne tra saa kɛkɛ dabi na mmom gye sɛ yɛtwe Kofi Mensa mogyaa ne yɛtwe abɔfra no so mogyaa ne yɛde akɔyɛ test ahwɛ sɛ ampa ɔyɛ Kofi Mensa ba anasɛ ɔnyɛ Kofi Mensa ba eti mogya no ɛna ɛyɛ nyinasoɔ kyerɛ sɛ ampa nipa nyinaa no yɛyɛ baako sanse mogya korɔ naa no ɛna ɛgyina yɛ mu yei ti hunu sɛdeɛ ɔne nipa bɛtena mɛse daa ne daa nyinaa no yɛse anipa hyɛberɛ ɛnhyɛ anipa nsɛm ɛyɛ nokorɛ no doubt about that na mmom no deɛ mete aseɛ ne sɛ Nyankopɔn na nipa hyɛberɛ kura no ye wo hyɛberɛ ne bɛwie mu di a wɔde bɛfa nipa so na nipa bɛyɛ ɔmoa ama wo daakye no adi mu enti sɛ woahu sɛdeɛ wobɛtriti anipa a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛkɔ nkan wɔ w'abrabɔ mu enti anɔpa wobɛhwɛ mu no na obi ba de te ne nkyɛn nanso so sɛdeɛ wɔyɛ abɔfra no tete no hyɛ n'aniyi no ɛyɛ ne sɛ wawie wɔno so kura yɛ aso so pɛbɛ yi bio ɔpɛbɛ ni bi
na unim ade ya na Nyankopon ye ne se sa abofra na wotete no ubehunu no na sabisabi bi kura wo mani bi fine wo bi ena akwadwo bi dia betena wo nkyɛn ena wotete na ye odie ne ye wani mra wo so na dia wotete no obi ba no babia waduru abrabɔ mu no o ma no kura nya ho kyɛfa afi na nam na wo pa kyɛw se won na nam na wo pa kyɛw ete wo se wo ti ase hunu sɛ enipa ye nsuro no na ye bu nipa na ye wadwe sɛ wo mu nipa wo de wa ne oga o de ho me ma metri so ye nka wasɛm kokoti fa nipa bia anya hwe wate asfa asase so obia na obebe wu bia na waka wadwe a kyerɛ no di dina tempo pra ye ro na kikakɔ anu tu bɛkɔ so atra wo abc ni mu saa onko ani mu da ewa abrabum onko ani mu da ti hu sade oni nipa betena hu sade oni nipa ebetena esanse medie megidie se Nyankopɔn enipa a wohu eya omo fa oya omuni atiti mu ono Nyankopɔn won hyehyeye de magwo ne mo obia wonam sa atiti ni mu ono o si Nyankopɔn ani kum mobro afo ho si wahu endi sa afo no soso na ya na sabi ehunu se de ebekro mu ye no se obi eyareye se obi ye ejanka obi ye kunani si wahu san sabi mpraduasa nipa yi mu no aya na ye no o masetra na duru bia ya na ye den mayen hawa ekoye de bi mu faso sabi o kohwe abusua bi se de o mu hye oba kunani bi pa ne yi a se de o mu hye na ne yi atete na ai mobo are ho badu nnimu ntira tete na wotete no enhwe ni mu se so da che wusu bedi ye da bi sabi obi yare yade a wo yade o ni esa tete wo ye mo ye ntin by the ebe ye wo no and at times so no e was wote ase eya na nsem ababusa ho ne se nipa yi e bi kura no wote ase no nso bi woni nsem o sai no ne nipa so tena ye sai no ne nipa tena ye sinu wa anwene daache na adwene ne se na hunyade a wanya ne ntino wono de wonhia wo bia mo awatasfo asase so da oboa sana na adwene no na adwene so wonhia nipa bia mo ada eti kokoti kuntai no ye ya se na wonhu se wohia obi mo a ye enna wohia obi emwa eti wiase mo yewe obi hia nipa mo a enu ti na meka kire wo se wadaroma de wuye bia no se wo sika eya invest wo nipa mu fa wo sika ni se nipa mu ye fa wo sika ni bua nipa na wo kire bu kwa hu kire mu a nipa akae wo wo kire bi okwa hu kire mu a nipa akae wo sanse de wuguo no eya na enoa soso na wutwa na wumfi obia no wo kire bi wo so wo be kirewa obia susu be yiwa ma na saabia na abadure se enipa trimodin da bi nya enipa trimodin nya enipa trimodin de ogu ye na wutwa no de ogu ye no na wutwa no enti anopai bebesi ya kenkan bibi kakra na oso odi esua eye ade ebe kenkan sanse se yemfrase na yante en ho asesa titiri kura ye ba be kwa abatu oso yi ye ye ba be kwa abatu oso yi we se mi dem ye pipini etu ohun ni nua pipini NDC ni a ye na obu na ni chie kaka sa fin de kire no edin hunu se de obesi bi ene nipa atena hunu se de obesi bi ehunu se de oni nipa ebetena na uhunu ni saa eboa wankasa
aboa wankasa ma wo hunu sɛdeɛ wo so betime tutu anamon de afa anopa yi yɛ kenkan ɛwɔ Colossians 3 verse 2 Colossefoɔ ngoma no 3 miɛnsa ne yimu dumienu ɛna anopa yi yɛbɛkenkan de afiri ɔse enti ɛnam sɛ woyɛ kokoti wɔ nipa so san wotumi bi a wanya nti si wahu woyɛ kokoti wɔ nipa so ɛyɛ wo sɛ wawie saa nipa korɔ na betimi de waba fam sɛ wodi ma meka kyerɛ wo saa nipa na betimi de waba fam hunu sɛ nipa na nam wɔ so a wokɔ soro hɔ san sɛ ahoma nam dua so na hu soro yei ti sɛ wonya tumi ne wie fa nipa ne so mom ebanya tumi ne wie ne wahu sɛ de odi nipa ne betena nipa na betimi asa ahwa wase atwedie etia wase yade ahobrasye ti mobro hunu wonnua mobɔ tenna meka kyerɛ wo sɛ sanse yɛnyina no ɔbɔade Yesu Kristo bɔ yɛn sɛ ne suban sɛ sunti no ɛwɔ sɛ wonnua ɛkɔ ahohiahia bi mu wɔnam ɔyia obi mu a ɛwɔ sɛ wo so feel that pains ni bi ɛwɔ sɛ wonya saa tenka ni bi di ma saa nipa no ye tisi yɛhu sɛ yɛnnua bi ɛbrɛ yɛ ɛda yadeɛ mpa so a ɛwɔ sɛ ɛka yakoma ye na sɛ de Yesu betumi yɛ de aboa no ɔbɛba nkwa mu no yɛtumi yɛ sɛ yɛhu sɛ yɛnnua bi ho akyerɛ no ye sɛ yɛsikasɛm sɛ yɛdan if sɛ yɛbɛtumi aboa nko ade a na uwo mmoa na you shouldn't sit there na ɛnhwɛ ma nipa no ɛho ɛnkyere no yɛ wafam deɛ fa boa sɛ yɛn nyinaa yɛte ho asesei na yɛnya atenka ma yɛn ho a ɛkɛ ɔhaw no to atwa bra yɛbrɛ nyinaa wɔ asase wɔ so ne sɛ yɛnya ɔdɔ ɛnya tema ma yɛn ho yɛnyi ntum sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako ɛmfa ho ne tebea koro a yɛwom ana yɛnnua bi wom yɛn nyinaa nipa baako sɛ kɛ yɛte aseɛ saa ɛka yɛ mmere sei ɛti da biara me deɛ meka sɛ mente aseɛ sɛ bɛsi nnɛ ɛyɛ den sɛ abusua betumi aka bom na waboa wɔn ho obiara yɛ pɛsɛmi nkuminya obiara nya ya wɔsɛ ɔne na abusua de wabrɛ no ɔno ana edio sɛde ɛdeɛ saa ɛwɔ me na ɛwɔ yɛn ɛnyɛ pɛ na yɛde kasa bebuo wesei ɛde ɛkyekyere yɛn ho saa manuama ɛsɛi yei etiɛnte yɛn ho ase sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako na Onyankopɔn ana wayi yɛn ne saa yɛso nti no yɛnte yɛn ho ase oyi yɛ ɔdɔ mu ɔde ɔdɔ na yi yɛn na ɔsoma Yesu Kristo si wɔ mmra na ɔmɛwu nyi yɛn kwa no wankasɛ ba na meba no nkrɔfoɔ bi ɛyɛ dibɔyɛfoɔ ekofo bi ayɛ bɔnea ekofo bi so ayɛ papa timi deɛ papa na mene wotwa katim beji apapafoɔ no na magya bɔneafoɔ no daabi wɔba kora de ma bɔneafoɔ ni mom wɔba de ma bɔneafoɔ ni mom enti ɔse ka nipa kora no enka tema bi a yɛbɛnya bia no ke nya de ma wɔn ma wɔn suffer in life yes wɔn mu akɔmɔ brɛ wɔ abrabɔ mu no wɔn na wɔse ka brɛbɛ no yɛbɛn wɔn yɛtwebɛ wɔn ne yɛkyekyere wɔn wura hyɛ wɔn nkunan sɛ mpo yɛni bi mpo yɛbɛtumi de aboa wɔn a sɛ yɛwɔ ɔdɔ na ne yɛte aseɛ sɛ yɛ nipa baako na yɛ ɔbɔ adeɛ no ɛnsa no adwuma kanamo we ne betu nanso so ɛnɛ yɛ man yɛ ayɛwɔ mu yi obiara mfa obiara ho bia pene deɛ nyame hu yɛ mɔbɔ anɔpa yi ha ane yɛde Nyankopɔn asɛm no besie na no anso na watwi mu no akwanya yɛ nam so a yɛ kyerɛkyerɛ yɛn ho sɛ ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ sɛ human beings
are the agents of God's work. So be careful how you treat people. Tiasia sa. Se Nyankopɔn de unhyira ne bebre wo de befa nipa so. Ti de wudua ne nne no, enne Nyankopɔn behwa so na wode ho enhyira e de afa nipa so de abre wo. Hu se de oni nipa betena. Yenye nipa ye me entoto nipa ase. Ne ye de ani nipa na wasase so. Anɔpɛ ba de enka ye ho no no mmoa yen. Na watwi mu adesua ne nkyerɛkyerɛ ne afutu a wodi tuye no yentie na sopam na yenjintum na obitika mu na obi betena ne nkyɛn sɛ de wɔpetepete ne ho twetwe ne ho kyerɛkyerɛ ne ho wɔ ka anim hwɛ de wɔkyerɛ wɔ ka anim wa mɔbɔ na wunim ntira wa mɔbɔ unim anka wasesa nipa na ye ne sa tantan de no awurade hu ya mabɔ na ke ho na ɛhyɛ yɛ den sanse nipa ni bi wɔ so mo ahomete wo yɛ wadwen sɛ wo twea bɛ wɔ mo no na wɔ mo so ɛde ɛyɛ adwenbɔne di hyiaw eteduru ba bia na akoyɛ sɛ da bi ma menhwɛ mu ye na ma ankonya asɛm edi sɛ awurade wa ma nkonkon na ma mɛhyɛ yɛ ma wo hu ɛbɛyɛ den yɛsoro ɔbɔ adeɛ so hu yɛ mɔbɔ na ɔmɛhyɛ yɛ den sanse ɛnyɛ yɛ pɛ o yɛnya nke bɛbɛn nipa bi yɛnya nke bɛboa nipa bi akɔhu nipa bi mɔbɔ aboa nipa bi ama ɛso sunsuanso a yɛnya no yɛde adwemu kan na kɔɔ yɛ o na so amane yɛde abrɛ yɛ no enti abɛda ne afutu sɛm de ama yɛnnua bi ɔbɛn yɛn to ɔno nso so kɔ so ɔkɔyɛ obi adɔyɛ ɔkɔhu obi mɔbɔ saa wɔte nipa bi ase sɛ yɛnya nipa baako enti ɔbɛn nipa no wɔ so hwɛ ne ho yie sansi yɛsi aboa no onya no wɔnka wɔn fe ne senkyerɛw enti awurade di sɛ waa so hyɛ yɛ den woma wo konkon na ɔde gya yɛ no ɛhyɛ yɛ den hyɛ yɛ ma ɛnyɛ saa ɛbɛyɛ den anɔpɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ ne wɔn hyɛ yɛ den wɔn hyɛ yɛ ma ɛnyɛ saa ɛbɛyɛ den amen yɛde asi sports team na tena se nti agya yɛbɛkɔ wɔn mu hɔ na wɔn so de abo awura mu agudie mu ensɛm wɔn mu wie a sɛdeɛ mekan ne sa bɛsi nkunya biem de ɔbɔ nkrataa ɛyɛ up next after ɛyɛ sports no na afei ne nkɔmɔ ahodoɔ nso aka no ɛno nso yɛde atoatoa so ɛde ama wɔn ne nkɔmɔ bebree wɔ kurom nkurɔfoɔ ani agye sika ba kurom sɛ tam nyasɛm ketewa sika ba kurom paa ɛnɛ sika no so aba ne hyɛ da mpɛ dede saa tuuti sɛ sika na ba na wo mo onim se bi beso wo mo so no obu aproma ya mefa dede nko why jo okay bi ada ye bi a come na so oba dia da romo de enko asa che ye nso okay eti ye be ko aba na ye be ye adwuma ya ba ne aba sisi ayi na ye pe MP a ye to aba de ma na de be ko US ne Germany. Oh, sir. And na sisi amope. Se bebi a de na do no. Oh, ene we mo ye ne abrofo no eni nkita hwan. No mo mfa ye nko. Na wo mo be fa hanom nan. Ana no sa agreement re nyi. So ma betu galam se na se no. Hwan mo ba betu ase no. Abrofo no. O ma betu galam se na ase no. Wu ya no ma san betu. Na wan kura na ka jam se galam se na ya abrofo nko na etu. Da bi se ma sem na me ka men ka so buruni na bebi ni etu. Me se ma betu galam se na se no wi no ma san betu efiro no ne aba betina no ma asan akomu krom. Abrofo no ye de ombo ma betu galamsi no na o ma se asase no de o kan me se dan tiase yi okay say bibia campaign message na edu no we rough I do be kwa brochiri na akudi pa kakra ho no na wanya skaba fi aba fi mama jetum se o ma na sika ni utina no bobra o ndru be bia we nyame na me kan era simple pe fe no mate Ghana ha no anwu adwene the voice ne ba nti say e bia adwene se me na me kan de ti ni MPP pani bi be kan o say o man no nananom mama pese mo ma o tu kwan kwa bochi ko bobra wa bochi di ska ba fi no mo tu ma ba na ma me a
Mema monkola ne tu kwan ko Germany ene Australia ne na USA ne UK akobo bra discover fa be hwefie ontimo ntoma ba no mame na 12 hours craft from Ghana to Australia me de nkofo di machi ko ene nye events 7 hours or 6 hours Ghana to USA ina ontimi nye na chese Australia na mo koye no ne na nkofo ka na no kra hu na say visa scandal nkofo edu mu rumu so me journalist no mu journalist say na games na Ghana me John Madie ba kwa na mabufu nsem chweni a wo koye games a ebisa say Ghana competition be na ye participate o ma o ti wono mo hwe mpani anim say interview ntimi nya hwe untimi nkase Ghana yewo azamadio kotumrika da mayen untimi nkase Ghana yewo rusa monu okohwi high jump na o ti wono sa unni ma dia na unsam twa no ekosi sen dia na ham ne se we a waka ne se yi obeka o de obeti o se o eye se doctor di o se dia ndie me okeka wakasa we chibet ne kasa no your kind first one na on no say we dey enye ne kan show wa na waka wasem ana isi asuban a amanyofo na fa no no omu beso omu gu nsam twofo anim ase wo man man anim eno na ya mente ase no so no dey onye o mavisa nti was on the onya dai oni city kasa eye witness something was on the mavisa so no mavisa nti ono nti kwa be so no be for the crofo no be ko say obemboa na wa carry nkofo from the constituency na kopie mo USA na work up you Ghana work up ya ye hu ya hu ano no wo tia no dia your budget what the work up na your budget so Ghana and qualify ko work up na estoja ma we ye be bompa ye gum papa ye nko say some guys ya say ya say you ko work up man mu yede afcon man mu yede unya bibi man mu yede yede tia wahu abibifo asema ya da bia meka no no omo enjoyment ne nenko a watena no onwene ho da bia adwen ho ade na ya ndwen ho na wode wo ko bi ma so akoye adwuma no na se okọ a wo mba se pre na se unim grofo ma ko ma bi na ka akọ beba ne awaye na se no aja tumi sa de na nye papa na ya yesie na ke man no ye kama ya ne aka ye kuro mu a eke no ni wedi ai na ye odi sisi abibi ad na do no anti obi anhye bo obi je ona bo so de ebi be kwa na kan ya kam ko je vote transfer ni ba ha no manim ya sisi ko ma ya wie ai ona bo akwasi akwa o da bi so ndo on cancer na me busa say onu so de bi be kwa na ya sem busa o da bi on cancer se ne waka na en cancer ma no se me se waka sa mpa cho na se nkasa ma ona bo na me busa etiwe no omo tie me busa ona bu ko finti be se me hunu se ona bu de bi be kwa ene ka me ekwa bia be bazu bia be ba beto aba wa be beto ona bo dada beto no nya MP won afiance na obepe wonye position wa bem national youth authority one my dear no ye ho oye yuma won but imprim na me no ka say di ono afiance na kopa aba no nto se o hye bo no bum na tonko na koma so mutum etiwe no the constituency for ni na no mo pe bia na do om beko so tu kwan ade constituency ni mu aso jaman constituency ni mu ase do na sem too much into the voice na ngasa wa ha masa we nya PP promise ni ye yo no abese delegate for bo na dey see our problem ni obu no so dey be tu kan o ya support o de o monto to o mo panko o monto to nko sa da won kasa wo ti o ya support ni say obi no se wo to abama me a leader nkasa sa leader nkasa sa we kura no e ya de e wo se wo wutrim if say fair enough say sa adwe ni kura no wo wutrim a we eni kwa se pie firi wa no wa mo so mic ni ma no mutrim ayom de no fi say asem bia no o mu bu sabi say bo mo judge o mani say sabi o mo ya mua bi nti no ma kansem bia sa keke de ato omutrim no ma kansem sa keke de ato omutrim yanko wa na ko pija ba ye obi peso de obi tu kan so na so afa de work ba fa ho ben so de dia fa me ho na mom si ye ja man na to no mo no ya say ye man no o man ben no ya wie Ghana man no na bi so mom do mo ja do mo nkwade to no ye ma bragu o man ben Ghana dia timi dia me no mienu timi Ghana no so ye o man o sa oh ya kan say village village share and country bi mu na na fa yi adesima ba Ghana mamba ya ma kwaba ade ba hinkan 3.3 so yatna say agudie mu nsem ne di Asia obidin Joshua kwabra Jenim Yosef Aji obetene nkan Raymond Ashete Rats Benito Mauli
e produce show no ena no pe me mfa seda Emma Jubilee Hospital o maso na sen amenei e da gudie mu nsem no enso ehia de tiene se wasole na no pe ana se wo te wo unim se nyoma enko yo body ni mu wa tinka se yes ampa nyaroa ehye ho a eneyi wasa ho akon ho anom ho aduro sa nyaroa emfru so a ko na kopiem ewo Jubilee Hospital na yemboa o sai kwan so outpatient service na badwuma inpatient service so aba eno so no adwuma edema laboratory enso honom pharmacy aba antenatal care kodama apemfo na mafo afuro no mbrɛ na afemu magye nkyerɛkyerɛ na momma no na se wonwom kama na bibia nko kama emfa emma mo afa postnatal care na enso aba awofo na mawo wie no monkola no omunyimu no enkoye ya mo bagye nkyerɛkyerɛ na momma no omanyi agina brane ahoɔdin mu na afa efie na abusua no so bibia akoyie edi amamo theater ho surgery senior operation ne bɛyɛ edi amamo maternity ne enso ewo Jubilee Hospital oba yehwe abo amane ebosom ne beso no onso bawo afa ho afa abo ultrasound na fe electrocardiogram machine enso aba we ni scan biabi ibetwa bi edi ama cancer ne aba no so ebo djuma bibi kire wadwen so yaro bi eteteo bibi udwen ho a wonti ase o ti ase nso a ondwen ho a fo asem bedan Jubilee Hospital na fe yenhwe embo en cancel kama na efie ni kire nso enye din wani na ohwa dia unhu a yesebra yo iconic on man fidi muma woni yare nyina no yehwe asa atuase edi amount afi osen kaka etete wo uno opese otu osen opese wo place osen opese polish osen ma osen eye fita kopiem ewo Jubilee Hospital dental clinic no na afi yemboa osai kwan eso diabetes any hypertension for no fira no pa bia no enkyerkyere enso ebekoso edi amamo kantin wo ho no ntin ba bibia wo bia na opedi na pomdi wom enso atwadia eno a ene Jubilee Hospital ye kantin se oba na insurance enso ukita bia ye de esi tumda ye beje na yahwe uyi odan ababo road aso amantra bridge ne so honom ena obohu yen 0244 575799 0244 575799 na 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi ama Royal Furniture enso sebra ene upe sofa chair enso aye de esi de ma na se officer kopiem Royal Furniture kache kitchen cabinet na pesa oye wardrobe na pesa oye na se empakra na pesa oye enso edaso a ni nyina no Royal Furniture eye edi amawa na se yensa no dwuma de ehu twa kama enya senkotoa de chense enam gidie na fie ye wo gidie se dwuma de enim ye ntino ye de se oba na bia upe sofa chair upe kitchen cabinet TV anase wardrobe bi na pesa auto use a ye de se bra over for scan half bra ya ebeji ato na fo wadwuma ya ye edi amount ye be san de bra de bra na 50% na aka no wasan edi aka ho na afi bibia enso akoye erema ye nyina afi ebia nso wo fie wa wotie mi upe se osua carpentry dwuma no anase oba bi odum se na nse osori a na afa hama no de dadoa eneyi o de hama na eboso sa neni eji carpentry dwuma no ho eneyi uru ni chiremu ewo Royal Furniture kache behwe akyere ne kama na Africa carpentry dwuma no ono so ahuniye ono so nya ne nsa no adwuma na bibia nso akokama edi amano eno ntini ye kyere eno ntini fa aba no bra wankasa bra na afie nkyere kama na bibia nko kama mfa ma wo hwe akyi akwan a Akim State SHS Junction so ena abohu yen Ohima Junction so a ena yewo frɛ Mr. Sumani our number is 0244 588448 0244 588448 and 0248 100248 0248 100248 na one Mr. Sumani enso edi enkomoe na bibiala akokama edi about First Enterprise enso sebra ene se ope DSTV Multi TV Canal Plus HD Plus Star Times na peso auto eusu anase o recharge a ninya ne First Enterprise enso en kama edi amawa or how na fe konia babia enso eni echire ebia nso de ne television na peso auto eusu a ya de First Enterprise enso e ma obi brand biabi na fe size biabi obonye bi ato na nsen kane no bubu na bubu nani enti wanhwe ye na wampe guide amfa ma o TV anase o fridge na nkane dum so no anhwa na ase no eni nso ne maboa ede no ntini wuremu na fe ko na koje TV guide anase fridge guide na fe fa bo o TV anase o fridge ne ho ban na engine na so embo dwuma mre tenten emfa emao TV antennas ebi ho afa TV wall mount size bia ope bia no
yɛde bi abɛpiem Festus Enterprise. Satellite dishes ebi aba, TV na afei decoder remote yɛtontɔn bi, decoder stands ebi honom, afei air conditions yɛde bi aba, sanso air conditions bracket nso no bonye bi ato Festus Enterprise. CCTV cameras ebi ɛyɛ Festus akache ebi apɛsɛ fixe na ohwɛ nea ɛkɔ so fie, nea ɛkɔ so adwuma mu, nea ɛkɔ so office, wasɔre anasɛ hospital for wasɛm kodan Festus Enterprise na afei yɛnhwɛ fixe ma ba bia wo bia no se wo abrochie kra no obetimi enso amonitor nea ekoso Ghana na se nea ekoso wo fie na bibia nso akokama ede ama no ntin room of Festus Enterprise na afi yembo bia nso de no upe installer mana ba install ede amawa tumuda ye installer papa ba install ede amawa oha bia enso embechi bi se CCTV no na se eye dish no ye be ye ede amawa na se oha bia embechi bio Festus Enterprise ye ne Mkopa Ghana enso eko partnership ama nei ya the original Samsung phones enso amount on credit na also what no bia akokama edi amount die hia ne so this kan kakra beba o this kan kakra eba fa Ghana card ka ho bra o the Ghana card ne ka ho ba ye the phone amount o the 4 to 6 months enso etua na the phone enso abayo dia forever na bibia akoyi wo hwe chi akwan a ye ne o chimasi sport no na ebon hwanim e wa chim da ha uduru anu totoani bo se nei MTN eye abansuru bi si wonom na sase wonom anu bo se nei ye honom a brai na foni enso embedi ensawosoe na bibia enko kama enfama ye nyina 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305-785 na one Festus Enterprise enso akasa na bibia kokama edi ama OD Electronics enso sebra ene home appliances na pesa auto use ofie ma efie adiye enso boko edi ma odi a room OD Electronics akachi ebia ope electric bia bi ubonye bi ato OD Electronics akachi air conditioner yedi bi aba afe yido ni chima fridge na opato say deep freezer say double door bia na say table top bi na opesa auto use a OD Electronics edibi aba washing machine ebi rice cooker ne blender edibi aba afi ceiling fan so no ebi abepiem OD Electronics akwa benye bi no wato na bibia akokama edi amawo wo hwe achi akwan wachimo dan ha no ma na se MT2 Ghana Police Service no yene no na ebo enhwanim na asemda ne se ebia obananse no mabo ayden sika no unkita ne nyina esifa half bra o de half ba na se the TV ne mount ye air conditioner ne mount o use no na the 3 month enso etua na bibia ekokama edi amano ntino sa wo ye nurse ne teacher ne insurance simtress o ye tailor market woman mechanic na pese ne nu unya home appliance ni bi use a room OD Electronics ama ne oma enso ayefo edi ama ye nyina upenchema asimi die ya 053 9500 514 053 9500 514 na oni ODI Electronics enso edi konwo mu enwuma kwana no pe mo so asen na yede agudie mu nsam ehyiaw ene anope ena no pe nsem na se enhyase emfemfi the Black Stars of Ghana so asodani eremana no ada ene se games awdo ekobo ene ma hyeda nkoyi yetena Kumasi Babanyana Sports Stadium amase Angola for be chebo ene kana ba ko a yentumi anti edani esanse remu Morocco ni Niger for ede kobo ni game ni bana wi no so bia a hyeda nyanko e kana ba ko ne no ene se former player ene na Black Stars of Ghana branch FN Augustine Ahemfo enso de nkomaka ede ja ene anope osudani eremu Black Stars so games awdo e boy no ode de ohwe game di bi na wa assess game no na de ohu ye enso ene se coach no owadwuma yeye papa ebi se 2 games na boy ni na o isu 2 DM tiama ne man koyi emma the Black Stars of Ghana afio dani eremu ye first half no esoro ene afio dani eremu second half no ene so esoro nko game a aya ye bo eni coach no any players ni na e wadwuma yeye nipa. I think these 4 matches na boni no we can say that we've always had 2 halves of the game. The first half performance is different from the second half performance, and I think that is the area I also say now the reasons why it is what I've learned more, I think they feel a bit too cautious, and now maybe we are a bit afraid to open up. I don't know the coaching tactics there. Mali, there were 2 DMs. Central African Republic, same. Kumasi match, same. And it was Thomas Partey, I think Asimero, if I'm not wrong. And then second half, we were leading. But we brought Elisha Usu on.
to come and do what? To come and defend the one goal? I was said, what we are doing, I bet me as a son. Individually, the players are good. Individually, 1-1-1, or you 1-1-1, because if they are performing for their clubs and they are performing well, why is it that you with the same performance? ABR, how to blend them together is where we have to look at and try to improve on. Ottoman Samson NFA Osanso Ekadete Osodani Eroma Blasters of Ghana for the be Asha Kasasa Dani Eroma coach Efan Otwado Yabo and also didn't say good Chino Jina honor game Nibia instead of Sobe Kasachi place no touchline on Kasa Enfenchum no Gansana for Saudani Remo Arsenal and Manchester City Nadia the band who say be a Pep Guardiola and I say a Ateta no about room no any place no Eka so sit your Bekambiano Ama Canada our dressing room Tia Kasa place no and so about commitment never you don't want to see a kind Nibia and so Eddie Amom. Well, I'm not defending anybody, and I don't want to also criticize anybody. But I wish you say some of the journalists in Anama so almost only opportunity to play soccer or football before to be able to say they almost cannot stand no credit. I won't say yes. Sometimes I make if many whoever I am coaching, the last is on here maybe that's a me as a coach. That's a me who's idea now. What do I do? So that's why I said that continuous coaching and scouting during matches are very, very, very important. So you have put Kudus there. You are not putting him there just because he is one of our best players. You need to constantly be on his toes to be running. You are calling their names. You are giving them encouragement. You are urging them on to do what they are supposed to do. It can be Thomas Partey playing so well with Arsenal, but do you see Mikel Arteta on the bench? Do you see Pep Guardiola standing on the bench? These players are top players, but they need to constantly be reminding them. So if you put a player there or a team there, and then you see that somebody is not commitment level in Kaombijina Park and also, they are committed to play. That's why they are there. We someone as a former player the Blasters of Ghana guesting a handful and so Eddie Jandano pay. Yegusu Ejina Efisem Mono Yenremu our office a free ankra kachi papai or a former youth and sports minister Edema on my Ghana on on common odi etudwa a ochimu say coming 7th December se general elections na eswa o kate Ghana fo nyina se Ghana fo nkoto aba enfama the National Democratic Congress NDC amanyoko no na so moba Premier League players umusi akan Ghana ha no nyina no aban na dwonso bo obetu omka for no aban na ne kofes mu na bibia so akoye o se sa de omu ye beboa ama ye local football no ejana na so beboa ama set some certain standard bi so our local ball no mo o se beboa me nya quality players ma players ni ebia begina mu esi akan e Black Stars mo o se sa quality na eni ye local ball no enu nti na ye hu players bebre so musi akan enso e Black Stars enu nti no so omo start so mu tuya ka beboa ma sa standard na akosoro amenya players bebre na Black Stars mo. Yes say you be tua players Premier League no o man bia wo area or competitive advantage and am focus on Ghana focus on football you focus on the cricket uko India cricket no ya the warm onyi ya no cricket the one inside no America baseball basketball yeah there football according to the Tom Venoms of this world almost say out of every 10 Kudus type of players there are 100 who don't have the opportunity. It's me build your local league now. Local league na be fe enye obi an opeso kotra man on you. Obo ha opekuma se ne fufuo ne yim so ebunabu ni bi. Onko but ahotre yencho mo kaye enti ye pese yes ade na dey stabilize the local league no. Say league ni jina then our corporate sponsors will now come in and support the various teams. No, so when the local league is strong, you can even get local players who play for the national team because they depending on foreign for anything I am bluff you know. Enti we honorable Elvis free ankra in common odi ejana one fence one ma or say auditors general report aka say ayadia every year bian sika Ghana ye say sika Ghana ye wia mpenifo no wia di go mbotom no aya almost 17 billion na say omdi omo betena so dia ombehwe na fisa na ma wina no oma cheke na sales Ghana enso akoye bo no say akoye bo no beboa ama ye bo na say sports no enso afa no tumapa edi efra or say football ankasa na say sports ankasa eboa say dia obo game na wo lusu na akoye train no asamba back no eboa emane nipa suban enso timi sisa eno no say scan ewo ma obi nkonko no wi obi nkonko no nyoma bobia na ese ensem fata eno ntam de scan be share air sports mu ma sports enso afa no tumapa edi efra.
Auditor General's report every year biano sika ye waste ye wia ye misuse so over 17 billion. The problem is waste. You streamlining waste, no? Now you streamlining styles of government near the discipline bar. There'll be enough fiscal space to do some of these things. Football, no, it's not just entertainment, employment creation. Young man now, when you're Jumanya, all bobo no new say career, ye chianecano, on concolum we, on conco, yes, be so it helps the society. And now the mindset about football, you know, as only football, but football and sports in general, but specifically football, no, a building the pursuit wabo match, well, lose, wako training, no back. To come and play another one, you want to win. Oh, bomb match in the midst of the match, you travel to one dribble out do last minute, they are block. That creates a certain mindset of people somebody who will force and achieve. And if we begin to see it from that point, now in our training and our coaches, no, almost it builds your mindset for achievement in life. Our attitude towards it to be different. We on our Elvis free anchor former youth and sports minister and come or the Ejayan and see another former deputy sports minister honorable Pius Enam Hajide or Sri Kokaka Ejaye or also born to on the constituency mu na general elections about 7 December and all catching a man for say I don't know. Some are now a deputy sports minister. No, let's say Australia Commonwealth Games. Or boy, I'm a Ghana football na Euremo and no or catching the constituency for say a few Yankupa yard no 7 December. Trouble the manner. World Cup at Airbus or USA, Canada, nothing Mexico. No, Obeboa. I'm a one person who took a conina or more to con define the constituency copium or USA. Never be answer acquire the man. Was it some trouble the money dear? That's a who person to con what a coffee tea. Say the person call I had traveling to agency. Also was called Germany, was called America, was called UK, was called France, dear, and yeah, so Jamai constituency anymore. To a man, Utabamana, or no, about forward what na prima bomb from a copy was some Korea or Bobudin. Ghana, now Uko Australia, Obetina Eloprimo, 18 hours, and Lucrano, Nipabi, Etimidi Mechiako. World Cup eba ayeba bebo afifufura ayeba be remwe ye bebo no ewa America enu no 7 hours spend away to America nanadom se mo pese mo manumo enko America no mo ko bobra na sike bi emrefia to abane mame uye bebo no ewa paso uye bebo no ewa desase uye bebo no ewa Newtown na pese utukwa me Pius me be ye we bia me di obetukwa na mino mintise ampem na yamawa penya na wodi usako se udemre frem na ejuma na yedi ase usase bua nepa no ontumi ho ano hina obi foforo so embe ya usemi twe konongo kaya mintisa etimeno uye bebuno na ofese utukwa uko Germany, uko America, uko UK, uko France, baby a upese ubekobiano, ubu amia, misu minya kwenya, misu mebuao, erintino upese uko Germany, upese uko America, upese uko UK, upese uko France, anase baby bia Bogota, Colombia kwa na pese uko, ana Laos kwa na pese uko. In fact, honorable and I say former deputy sports minister, honorable Pius Enam Hajide said Trabamano, Trabamana. So Jaman said never offense Akusumu. Some to tell. Trabamana, Obabwa, I'm a country episode. What to the we never gonna for Brenna, some to tell. What's our way? No, they are brutally don't go be not here. And I'll compare MP. So, Coco, this Cabafia, so Ghana, or not first come coffee. Forget it. Tese oba bia de papa bia ka oba wasi oba be create you but say approve to kwa bi ha be the same bruchiri na
Yet was also from one end and in Remo Jim Faso and F communication director Abrante for Henry Asante Chum. Nikoma Kodeja and Nano Pay and soon as Dani a Roman Crofocasa, say coach Fen Utuad and modern modern said, I say I call for my name Shadan Kuyi or say Nucre Ubia or Kunya say to Michele again. If it's a coach, you know, any na coach, Nasubia and so a percent team to me a 2 pound. I want a name Tigana for your percent blasters and so a fun to my upper Edifra and it's in Yama and Kuyi and for blasters a dear. Nessa Ghana for your home Kwenja, table to me actually agreeing or see impo coach for Utuado Nankasa, enemies at the modern bono former as Okikano. The expectations are high. The ordinary Ghanaian walking on the streets expecting a team will call game one or be winning or a reason any factors does not matter to the ordinary Ghanaian. All we know is that Ghana is a strong team. Whether you have the materials or not, the fan expects the team to win at all costs in every game, in every tournament. Indeed, if you go into 2 games and you pick only 1 point, be or be raise doubts over auto competence around this time. Now, enough tangible reasons are. It is within his right. But in June, he was a hero. All of a sudden, the tables have turned. The opponents he faced in June, in terms of pedigree, grade, in terms of ratings, this month. He is calm and he knows he has a lot of work to do. Unfortunately, national team games, you do not have enough space to correct the wrongs. Or what doubts? It is what it is. He has picked 1 point from a possible 6, and you have the right to raise questions. Commander Sekasama for Adima GFA, Abrante Fan Henry Asante Chum, and so Edjanda no pay. Young Conco Phone Crosso, na Yan Shas Yan Frame Free, former Manchester City, former Real Madrid striker, Feno Robiho. Beka yenche abeka chose nkofui omi ye gang one nafufo makoka bom atwash abawe obi so abon rape ama aseno nyasem kotwa na police for ensaka aye player ye fen Robiho ama ye sentence no se onkodem na se infie nkron 9 years na on serve punishment ai nei one ne gang no omko rape nipa no ade appeal ekoye na ebansa appeal Robiho di uru mu se 9 years ndi enkedo so do omte so mfama no court etna se hwedin no omse dabi abrante nitrim sum no do sika bia wobi we are world star and ntini oba na pa onsanka o mukabo mko report oba ntini sa appeal no mpanifo abogo Udani Eremo Colombia Siamno Casana say world under 20 man from World Cup no and so to Janandra games out to Jana City round of 16 Brazil Ebo Academy and some Cameroon Africa ye country bako and so at Canabako sempre pamano Casede Cameroon and so Afrimo ama Brazil and so common Spain as Academy no ama Canada and so Etiumbako Spain a qualify common Canada and so Afrimo Colombia Ebo Canabako ama South Korea and so Antimi anti Colombia so qualifier omo common Mexico etna ho ebo academy no ama US enso ekwachi obo academy ensa ama US for enso qualify omo common Mexico enso afrimo ene nyankopon adoma games ba kuma ko 9 enso to Germany ene Argentina ebo ena afi North Korea ene Australia enso ebo Africa country Nigeria enso ene Japan ebo na fi France enso ene Netherlands ene aboni Mason Greenwood former player edema Manchester United na Abrante United na one ne wife ntem one ne girlfriend ntem asem kosi United for emba nyina sorry sa Abrante mu hia no United bio enu ntino obde ne kopie mu La Liga no last season oba koboboba ya United for still na Abrante no mo mpene ni mahwe England honum enu ntino Abrante ne eruam Olympic Marseille okoye nso no goals Abrante prugum no enye goals kotwa player of the month of August Mason Greenwood aji ni team Manchester United bra na mobre EPO no Manchester City so Abrante fan for the report atodwa and they say Abrante as returning training Endra and Moboko fan Man City as Abrante na no hodo no kakra and in the games out do City bonu na had Abrante fan for the no otumi ebo bi na say asha say training likely say now cherry Abrante be to me and so agina masia kan Edema City bobo good Kofi yes time na sunti yenko na Lee Casley won ono ye interim head coach unim say Gareth Southgate ja England ejuma no no abisuma interim or hwesoma me na oye na Abrante no about 2 games against Republic of Ireland and afi Finland ni nyina no we win na owie na bisa say Juan Opa na o say
edwuma de onyanko be ye pa nanso nia eba nse FA onim se wiase nyina omaya ye from FA bibia nka ho no England for Football Association omo ese dabi omo de Lakers na edwuma ye crampo no munhu no eno ntino omo ni Newcastle head coach Efen Eddie Howe na fi former Chelsea coach Efen Graham Potter edi nkomo se sa two coaches ba ko ba besom na fo aye edwuma de ma the Lions of England aye mine no eno ntino Lakers league ni aka no omo indi na chikra nti ye de besia na fi yeje mu edi ama adwempahene Kofi Mensa na watoa so edi ama ye nkopentama nondu ebebo midin kwabena ejenim Yosef Fajiri oti no nka sanso ena Benito Mauli Pipian voice ahodo edi ba nyina ejaye Raymond Asete Mr Rat enso produce show no from afar adwempahene Kofi Mensa ne timo mo to nkopentama nondu ebebo the best in the East. Good engineering, we have decoration, and good pharmaceutical. Life is a wild carnival. Mama many many be why I can't wash. Every time you know you need to me pass it. I cherish every moment with my spirit day free. Life is a wild carnival. Mama many be why I can't wash. And pim pim dummy. Get up do a mess sorry. Nabusi ya didi ya me what dummy. Any mere won papu anu ke and come. And pim pim dummy. Get up do a mess sorry. Nabusi ya didi ya me what dummy. Any mere won papu anu ke and come. Nyanya me penny sa me na mama nice. Mankwa ebusi ya better come. I do this for my family and myself. Treat me say they come come. Nyanya me penny sa me na mama nice. Mankwa ebusi ya better come. I do this for my family and myself. Treat me say they come come.
one man soldier. Instruction soldier. What yo I'm a soldier. One man soldier. Instruction soldier. And pim time. Get up to a mess, sorry. Nabusia didi ame ho atom. Any mere won pabwa no ke antom. And pim time. Get up to a mess, sorry. Nabusia didi ame ho atom. Any mere won pabwa no ke antom. I'm a soldier. One man soldier. Instruction soldier. I'm a soldier. One man soldier. I see me because that's why I see me in it. Me I see me penny because that's why I see me in it. Asadaka see call at the Ama Joshua Kwabena Ajenim Kofi Joseph Ejiri Ben Mauli and have a Ashite Rat and a pay. Yet I must say, so my bay, my yabe who dear Kosua, a war a good year moon. Yet I want must be brave. It's your mother, a good year moon, Sam that bad dying, Yenny. Now, what's the watch about an opa, no so up Usimano, a Junumba co. Marchini Jumediano Edin. Egusu Sinkunyaso. Okay. Uncle, we mani pafo. Thousand a bedroom, me can't throw. When he made that. And if I no. How many do I than me? One of my teachers, yeah. Hey, Ura Abosi Samuel, former tutor, we said to senior high school, but a nay, while PMU or Yasantua, senior high, now the single school in any Jehopa. See, a nay, I would have Yakopo Shroud. Na ontinani munchira na wanyo kase afe one more maka omoka ho mudu ma woda nyina no ma chitim ne se ma munyina ma woda pa ene dai be ye da sonko wai ene dai nioma biara wa kire ho kom aba ho mpaye asire twedi ampo nyankopon enhwe nanimu ono ene won sabeka ai ene be ye anigye dade ama wo shira bebre wom enkwatentene wom ahwodin wom yedie ni nkoso ewo ene dayi mu e de ma wo won ma mudi o ma wo da nyina no happy birthday enkomamo pim dummy. Don't come to a mess, sorry. I will see any day after me. Na, Enra. I dear sir. Open no April man, penny the brand control credit more. Alan Kojo Chiramatin, aka Alan Cash. Enra, or share ya within and Kratan so come electoral commission. 1 day left. Enti se okofa nka 10 bi se oprema panyi de bra na nyamfa nko ya e ba cho ma honya ha o wo nde ne chena pe se wo se o ma electoral commission saka ne nkrata na obefa ye no se nya sa de ya ne na ageta na alankwajo chiremati chiremu se wo 2024 elections no se ni din nya ba eye ballot paper ne so a wo hwe se wone orura ba kwa no eye mranim ni Wasanso eye adwumtuni o ai ha life no anya asem ketwa osomwa orura kwame owusu danso ai ono na oye no running mate ti alankwajo chiramatin running mate no eye kwame owusu danso yate
this year the electoral commission here try no ni ahwe wo momudin ebeba abato nkata no so na kokwa akuafo no mo ho choboy munyi so ye choboy ya ka kira wo say we are looking forward to say within the week ni mo no aban ne be hwe na cocoa price no watimi so ayehu bibi kakra opijam and na ye nyina ye hwe ni mu say on the 11th day of September no and obetime dis adwumadie no eyenra and we dey share so enra cocoa price no 2024-2025 crop season no aba na watumu ohanjichemu no aduanan enum 45% ana wode aka ho etianam so ama 34 kilogram bag of cocoa no beans no sisi abia emu piga akwa kodru 3000 Ghana cedi 3000 Ghana cedi na ejina 2070 Ghana cedi and wapigam dia akwa 3000 Ghana cedi ti cocoa bag no ene baby ebo na dru no amaso one man so ja and where they say asem do ana amafo sa bana ya dio ya die papa obi se wo nye kua ni bi nka ntran keka de okeka ne se wa ya de ba de eno de ya wa wasem a na se uhwemu a fiti eye 2023 September no ebesi na aban no koko ne buo no wapigya mu mako hamu abupen no wahani aduonu enkron 129% from 2023 September ana eye April 2024 ebesi enei no Ejawade 45% diaba. Enti in all no MPP abai ba ye no 2023 besi a year 2024. Oko ne bo no nyasam ketu apigya mu pa nyasam ketu akra. Me kai say 2016 near Tokoko bag no around 400 and something Ghana cedi. Yes. 2016. Yeah, me kai pa. Ti abana ya but ani ebedi mu nkomo ye be kwa akuafo no ho na ye ne expert for no so abon nkomo ni ahye akuafo no mani je ho ana o mani nye ho expert for no so say no mo se bi eka ebo no ba bi agina na ya na se nye ye no no be twetwe nkomo ye nya afi ne ye ko friend disi ne ye ko friend pipi ne bia na be buso mo se na mo pese mu tumu dria na we dia dria na pipi mo ya ade na send disi for na ya ade no ye be jama akuafo ne expert for na di mu nkomo sa ne ye no wa ha na wale abatu mpesu ya so no si abebo wa mane se wa mo rerun elections o mo koye ye na ntimi anwie mu die ni say yo so ntino incumbent member of parliament ya no wasan so prese amanyokon be mana konya na kwasan so apremrahye begafie kunya no mame Lariba Abudu Wasifam said yes yen intinane bonyo so et wasifam sano aye ne contender no aye Dr. Abdul Kabiru Mahama amanyokuro no mpanyufo kiremu se officially no on your parliamentary candidate ewo wale abatu mpesua so enti o ma confirm no no so ehun asem edia him na leba wamuso mo sha banenim se by the end of September wan hwe no wanye de sene fata na galamse ne yahu se ye tu ase a ene ye wonom so betinto su kokko de akire no eno ne atuate no omo nkwa adwuma
My ref said the same thing on my tia senate for na motu na mutu. And I galam sense so no omobeso mutusa and more crona. Na me they have my support. I think say baby Adru no say na wose ye kono. Ye mpanyu for no munim dia wose omo ye but omo boa pa katakata omani ana omo tete won. Yes o ya ye bia na nye ya ye bia na nye omo boa. Omo ndo omo ye be ye. Eti ya do omo fa sa kwan we so a ebe boa yen. Na asamwajan se anya ne de ni. Asamwajan se ya amanyosem no. Wano ne tonkwanta wa mapai se ta onya amanyosem bia biem. Ma refi se New Patriotic Party MPP amanyoko no omo manifesto committee no. One man no mo hwe agudie ho nsem so no na waka ho bi. And wasisi sia de amanyosem no onye biem sense ono no mabunu no ho adwendwen ne dana koma so pa na wase wo behwe no aboa mabunu so so a wanhwe no kodidi ne ho animu amanyosem mu ana na tirimu pon na ni suade hunu no entimi ammam ti baby odi besu na ye yate yada wase si obi ansoma wo wa na akwaje ye na na wa waje mu No be difficult to do myself. Auntie, and somebody that do na na gusu aya trendy. No na na trendy. Galam say no somebody dey see ade no na a topic for the week. Say for the month susu. No na ja obi kan na we kan kosisen. Adan ya ha ye hu bebre say ye kan akwa kosisen. We be kan me say bosome kura enuru ye be to atwene baabi. Ai ho asem ansọ di gidigidi say ya. Na me ana mwa abatu obele bi siya ne akofa aba ne abeka ne say ya. Ayire soa ne ye be kan kosi say ye be to aba ne nya to aba ne wi anu anu no. Anu anu no akiretwa. Akiretwa. Enti di kwase ha hu bebiri kasa tenten top on ko bebia du ne ye action ye hia. Yes, action ye hia. Na timi aboa. Na ya deda ho si ana kokobon sem bon trene hunu saa. Ana pa ma me fa o da tintin ma wai. Na afi ye nto aso mfa ma wo. Wo da tinti. Yo. Wo da tinti. Also that tintin no if opportunities don't knock, build a door. If opportunities don't knock, build a door. Kafra. Na me fa bi mfa ma wai. Was if opportunity doesn't knock, build a door. Say akwanya no emma. Yey. What wana wo hwe anim say akwanya bi be bia ma wo. Si wa hu. Ana wo hwe anim ya hye ubo bia ye be fo adwumam adwuma no medin udwuma ye be fo adwuma de nya abotrem si nya abotre. Ana so te wono ma na wo twen. Yey, there be one kasa pusu nunum net ne kankan. Ye, one kasa tuanamon, and trewon chase a quenya ne metu wansa. Ye, no soro boade ho. Enti anope no, ment na one mo fansa nhyɛ wo damri fam. Sɛ obi ahyɛ wo bɔ sɛ o. Ɛnɛ mema sika mu akɔtɔ aduane aditi no o twen ahyɛ ni mu sɔre kwadwofo, sɔre kɔpɛ bibi na ye. Na wɔde ba nam dodo nsɛn kwan. Ye, wɔde ba kakra na akoye na dwuma kakra akoye kakra na onya na agye no aka ho. Wachina ubetibi di biato na ade bibi foforo. Eti if opportunities doesn't knock, build a door. Ye sa akwanya no ma wan kasa sori hwehwe akwanya no. Ena ukoya ko chiri na ukọ baabi be senum ehyen ya upe bi atwie yi ukọ kawo na sifo be senum ho na obi a shobo na watwi mu de America ne be ma ye ana aso akoda na wo twen na wo hwe nim so ya sha obonti nipa timi di hwamo anopa isa sori kofufa afoforo so sa akọ nante afoforo so boma kopim sa akonya na nkasa be dan ho adi ama wo. If opportunity doesn't knock, build a door. And pay sorry na kika ho. Kika ho. Si wa hu.
tuanamon abia ne abia nyina wo se wo tuanamon epre hwehwe akonya na entimi emwa nti anopai oda tintino ni tia wa mu o de de nam eno no if opportunity doesn't knock build a door oda tinti okay anti yebese na yede the bonkrata no so atoa so ede amount na aboa manuama so etimi akọ eye enkan kama na sisia ne de se de ekọ ne de mpanyfo na nyam ye hunu se Ghana no asai wote Ghana hanoma so beye ye no enya possible ai ye na mane aye tekere ho re Ghana de beye ye Ghana de beye ye no sa nya no kura mpo ne mpanyfo ne bi mo dwunu ho sa nya no kura ya to ya nwagu nya no na omode omdwunu ho omde omodwene ho se akwasi broni ne hihye ne kurom na ye soa ye hu nkogu ho ye soa ye hu nkogu ho enye mo na mo hye ye bo se Ghana adwuma bebu so ama yakokra nkrofo aba no na omaba be ye biwa ne de ato se mo sesa ye ne na no kra se no kra na enye kwa papa so se odu obi ekwaso nkwohwe wake up na ukwa ne wa ma na amabie mu a ye eno ne the reason why ntade ne koye timkwa ne ma mo adwane na maka ho se suban amoda na die no panyufo ane mote wo Ghana ha adwe adida mutim mo nwene ye ho baako mo mpebre mo ma sabi mpredua sekafra che adwe ne nya adwuma koye be fa so be hye Ghana no enni mutim na ade wo ye ma adwuma ne ba ha no mo ha na emaburu nya bi ye wa ha no ma echiri na onu nu broni ne de wa hye ne no ma ya wa tete so ama nkwafo abia adwuma wo ho no mo ye anaka wan hye amfa hye enwu akwa so anhye ne kuro ni ya wan plan ni ya eka wo be ye kama ama adwuma mu kwan abeda ma asesa nkwafo afiri ade o makoso o mo nkwa bobra nkwa bobra ma hwefie nyamu na maye bibi mumfa ni ya ne a why mumfa ni ya we eya kasa dekeke adesia mu wa so jaman patam ho eya kasa dekeke wode ne nsa na be fa mutiri ho wode ne nsa na be fa mutiri apetumi keke no akoka sa asem we afu nya tumi ni wie na constituency fo no dan wa okoka kire o mo se manka ni saa na de saa na okopa nse bi no de abese da be fam otwitwa age ne ho no okọ mumama ni na ho what the work up aye o target isi ade che se mo kan nsam na ma nsam ni nyina asa bo hye hunu nko a ana isi ade mo hye ye ne na mo de free 2024 yi de se manya bi ka monya 24 hour economy na mo de dwa yasun na mo de digital no susu wura yasun saa mo fa no na ntimu saa na free 2028 de kro no ye be hwa de ye nyina yetia sisi ana matia sim free education na mo na mu saa so wa usa na ye Ghana for so ye de isi akwantuo ne free na ye de Ghana ni nwene wa kyena ho do benya ne nanko anu wadie ne na ye de Ghana ni wonya tifri ni pe hey abode ne watu adi akiri wo kyena bo sa afa ne wo bre ne wo se tia so tina ye nyina ye bre no na meka mo se mo de every 2028 de kro no ye be hwe de mba beka na de mo anya bi ka nyina ti Ghana ha mami afia ma chia no pay ya jo wapani jide se bibia aboko ami adomo na so e ogba ade adaro mo de nanso ache yen ajagusi yes sir o se o me show be transfer vote akọ esojaman sa isi e hwa yefo hu o de kwa agwaje de one vote one Canada vote for Canada vote for US oh okay and I vote for Mexico Germany. I see Germany Austria ni UK nyina so on work up ni catch school for say omo pezi ata omo
Exact when we have video. What's my money pay Eziata? School for only school for Asia. I'm pay Eziata omo ya dey. O say on school no, obo school ni din. On head near tight pint no. Omo Eziata no ma befie, ya no omo Eziata no ma befie. No, omo befie be dey. O dey me ya chiro. Pious has dey ya na kasa say. Oh, Pious na say kasa say. Pious ya o dey me video na. Minjindi. Evidence. Evidence. Now okay, we more evidence. No, or there's a tiny mama before day. Madam, ready. More evidence. Hey, I don't see a campaign message in Libya. I'm not mentioning ye na ready. Hey, and Pious. I politics, who you are when I see your motion when she are. Was there when you know when they were here? When the campaign message, I won't. Na cheza people for the for prefecture ne ya kan say anu ohuru bi for prefecture se be bia nwuma ma nkofo aye no wono do nti bi se ode nkofo be fi ni constituency akona ni constituency ne na ho popra no da bi se no do mokọ mekwa adwuma ba no mo diskana ba be sie oh okay sure uni burger for the omtimi ye UK burger Canadian burger oh okay German burger Ostra. Hey, sika wo ho wai. Sika wo papa. Hey. Ti o mko na mako pesika na mda baba ye kurudi ye. Sika wo papa Ostra di sika. Okay. I know say bad. Video ni ba me data na ya rough. O de kan headline. Headline ni de ke nya ne voice ni mumma. Voice video na nkasa ne voice ni na ni nka me bi o hia nkwada na o gina nkwala ni mu na o kan na nkwala na ni age boje no so san. Se akura de na ni baje. Nti do nka me bi. Adi si omahu weak point no. Si wa nti ba bi obekọ bia no ahwe ho. No de wono mo ensem na de kuokuo. TikTok nsem ye se bu wono ma no ma doctor di no. Oh, wa mo na kan. O say ayi Dr. Napokura the press release aba. So won kan. O chese na asem bi a komo bi okodi ye wo eye Huni Valley. Eja wo se galam safe we ya omo ye. Omo ba wo mo ejiji omo excavators no. Womo de be ma wo mo. Womo sa de be ma wo mo na gudie ni de wo se yetuo. Sa na esamtwafo de bi twere ba ye. A video ka ho. But chese sa video no TikTok video wa. Womo adopted no anya asem na wo kan na nkasa na wo de ba ye. Video we onko fambre. No wan fan ka press release ni ho ama. Adwen aba. Aba. Na mo ma yentie. Ebem na say voice no wo from bi say. Oh, Charlie. Wa na tiawa bisa. Tiawa. There be one network. Network ne mo wa. Oh. Kenya ya na ke botie na we dia nwanwa. Asem dita na eza. Eti ayi Dr. Naposi won kan so mo bon mo de obi a excavator be ma no. Ba ya ka me connect no wa. On fa ma ko bi we so obetima ye ho adwuma ma ye ne. Si won. This is TikTok videos ni dey ma me afia mo se yem fan share dan. Omo boa masa. Sa. Hana say TikTok videos ni. Oh, TikTok video on. So who say doctor that? Who say bu one mo ye editing fa so. To say president all say. And no say no do so to be. And who say president video bi na president to ekoye mama. We dey ekoye. Ni na who say editing no my. But say ni page na one mo a. All kan samu no. Anya say ojina ho ya campaign o. Ojina bedwe mo all kan asem. Almost say no dey ya. Omo. Enne da so na. We an wa dey Dr. Napodi na. Voice ni baba. Okay, my voice no na yentie. My yenya sound no. What's baba on Facebook mum. Oh. I can bet me a bank at here for 50 years. Na ka the video na ka ho so na ka nyina ye nwu adanse bi ewom because mo kwa mu de sam trafo adi akire yes awa mo twetwere mamo bi mu krat mi ka say
open videos a now do number ma no ma send it etuan ka mo upload video no so ma yen and there some Facebook or social media say info na mo de ato ho na yen nyina ya bo atie yen hu adanse de wom because tem empempi no so what study a almost obi kwa ka asem na asem ne ba pe was nya sa tape na doctor de osadi ande eso so be wudam yemfa original voice ne mother ni abeka ne sa keke ni agya ne won ye kɔ si wa strategy ba kwa isi amu wisu no isi eno ka obi na ajagefo na adwuma ye de ma omu no because asem ne de ba yes yo we ya twitwa sisi so obi akoka asem pa ya kire si ya twitwa sisi so oni wan akoka yani sad ni sa na asem ne atama to atwo ba bi na afi obi a apen ba bi afa si wa ati fifi bu afo kasamafo de ma Dr. Matthew Poku prempesu tinapo voice de hini no de ene no de ene no pious de no TikTok was de okay me school for the day no okay you have an Asiat o de ki kuna ni should not be an issue. Yes. So if you want it, just let hey. Somebody. Ya do kwa kope. School head near tight. Yes. Yatsene nyina. Ya bregu. Ya bregu. Oh, eso jama for. Eso jama mbedi sujo. Sujo do mbedi pa. Ya. Sujo de mbedi na de moyo be ya de ya enye obi aware no. De o kike de obi de obi aware no. Hey. Hey. Headmaster ni na danfo. Is that pay Asiat ya? Asem dey cheap. No, ona kwaje Asiat jama. Danfo. Owo soro. Eti na omo to aba ni ma ema ni wi a, no kwaje Asiat ya mo wa ku. We dey cheap talk. Say your mambra, omumra fio. O amra ukwa obi ko dede na ukoya yi a. Omumra obi koya yi a. Na ukwa kasa asem we se. School bon kwada. A omo hu se owo sika. School mu hono mo no. Omo ni facility bi a. Na we na kunya we na yi obo ba sori a was yo we dey ayi on be die man me dey free bi nya ko o ba jire simple yi na do kike dey se be bradua so o dunu bia no o gwakwa ba ma wo chase we dey jise mu ode mame me tiro wa jise na Asiat dey ai Thomas ampem nyako aha won dey encoment MP no enkwa no bosre na so mbesere na de wo kai die omo se Asiat kwaji ji Asiat am radi ya go Asiat tu pe bia na se bia ho chiro na bia be so kofie kwaji ska ti bi call house master no ode ama wa twera ma kofie no we so ye news asam wanwa bi si that said the school fo nya kwan e bia bibi ha o mo ntimi mafie Dabi na school mo mo utie ma it's like o ba show ma ko fie ana o hwe when o hwe tam mo kasa na kwa hu se adwen se utumi sa so onye normal that moment no sie o ya access wa bre bi se Dabi wakana no se wakana sam na o kan sam na o kan onu anim se ba bonten a enye nti on be voice no kra o form yes at wachi abaya bi na oyo obi no me gidi pass wa humpu so bi video emisa because we yan ho kan wa sem ya to we yan ho aka wo hwe na nim ne se wa to ni down ana no ya tare ehye no kra nga on prempo se sa tare ehye na ne nufu na twetwe be ba bonten hey ayasemo ana bo nufu twetwe hey no nufu na ko ni fie se ni fie no mu gina no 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 ni fie no mu gina no mi ni mu di ni fie ebe ni fie
hey asem we die na na payo sampa na ono ba ono one no ne as a commercial man no more Ministry of Youth and Sports ntokwa omienu amoko wa na yi payo so firi ho ntokwa sa ayi Australia scandal ya wo kan wa se bi yi ekeka ho what sa timu bi o sa no krampo na ye 12 hours no me de nkofo di machi koye nti 4 hours ndi e koko kra o de ombeko omuda wase mo ga mo da so ne MPP fo na kasa ho asem na no odin mo ga mo ne MPP fo e na da so kasa mo ne Ghana fo na kasa no this is a general election oman no sisi a oman no agi agu na we do tuma no kwa so kwamra se be dwafia they know say Ghana nye they know eno munim so mo nyama dwen so be niye it is school one omuni problem mo school omu library bibia ya okay o wa hu asema nka bibia ya okay omu dining hall aduane ba eno no sa nkomo ndi onu man kodi not be ko sa be mo exiat one headmaster no e free na kaka we kwai do ni no asem we anu ode na no akoba bi na ehaw kosia na wo ye ndai Odas ko die say ya say o tata de me chiama no o ma tama no ona ahe no waya odas ko sem no nte ye de wa kwanyem na na o de onko foforo so anyima na mi say nyinsa bi o mo teacher ni na anyem no da we onyanyem ye oguguzo afi no boss ye teacher ni na tua atade na ma bebre achi explain na no say wanje bre na se bani ma ko school ya henya mu school hey o dance school hey ya ana mutu etua nkura ayi ma no na wo fa so mu ntimi hwe no o timi no go de abofra no ba school mu na go to no mama no Jona bodi o ye nkura bi ba school fo nkura so mo ho hinu o be ma nkura bi ba o fie ti se o so mo nje atemra fi ni fie de oma oso mo nyimra se ni fie no mo wo no da bi so mo be ko fie so mo be nya freedom akọ fie nya se bi o mo ko ni ho sa wo hwe vi no se mo nje na mo mra so mo nyimra mo ni fie no me da mato e bi o mo to party e be se bi o to party ma wo mo to mo nje aziat ne o de aziat ne be mo wo no ma ba na fie agro ye ni so dodo ba wo fo nya careful o ba mo bra sisi amobre politician wa mbra mo bre sisi yi so on bra mo bre mo ba bre kra chen de muhu na nkra se mo asisa ma adwena nye campaign be na de chen se wa ye adwuma na wo gina so ye campaign yes simple okwa de wa ye keka bi campaign be na chen na ko gina na auto ayampia na ensem bia na woka de hu hia bia 2024 mo beti pa enye o ma yan kamera kwajiji yazi atema school for na me baka na akwaji bi man na bibi kosi enye kura the MPP for ye na enye kura so mo ye campaign ana MPP for the mo ye ze ana ma ye de abronya so abronya o no ba to kakra twrim so ne ye de ne ko se Ghana gas ana oda board bi so se GMPC osisu oda so nti isi a won se na nkom bebiri so aye de anya ne de so aye de na onya de akopɛ ba bi atra bako mamprusi nso mentene mamprusi de ono mayi ni mu o mayi na to atone koda so lodu boy ka ne wie ya no se masa wonko bi transstation ya to ye kwa ba nti o na transstation ho ana mo susu na mu ho ya benda isi okasa kura na enhye da nko oh arehu yay lawyer obribu ahin ebefa yanko minia anopa no otwa ba community aduonum yense ma tiefoni na chemama kwaba Diban Hinkan 93.3 FM so ensema adro abadwa so de fa de bonkrata odum no ene yesi adwa anopa daily graphic enam de chance daily graphic e chese se de galamsi ko no akwakoye ne se de ediga na nya no enam so akuku awdo bebre asore e kasetia galamsi Ghana koko akuafo nso yesi mu amoye koko no sisi bag no yatum akọ 3000 Ghana cedis titis ka 30 million
bag baako dia kuduru eno no na 2000 plus but ya pejam ako 3000 Ghana cedis ho asem wanum se na yese ton no nso omo pejam free 20928 Ghana cedis e dia akọ 48000 Ghana cedis ho asem ene ho amane eno no odu alan kodwo tramaten ene yese ono ene afoforo nka emienu bi nso akwakofa wo amakofale wo nomination forms ho asem ne humfoni Daily Graphic ekwaba Mede the Chronicle da ubokrata no ena etwaso na yase regional ministers ya hye wo mu so mo nhwe na galamse ne ko no mu miamu ye no mo ntumi nkonti lands minister putupuru nhia mu no mo koye no ye kopie mu no sanso ena Dr. Alhaji Mahamudu Bamyamfoni eda hase wa piepia ne nsai a kyerɛkyerɛ wiemu okokromoti no kokromoti your vote is your power and wo kyerɛ sɛ eniwa bebre no a o ena kyerɛ wodi agu akwan mu ma keteke ɛho nsɛm o railways o wonwoma bebre no ne ankura ku ahodro investors no beka ba chirim no maboa emi yi keteke akwan ni nyina ma adamu pronti railway no ebeye adwuma ɛwɔ Ghana hanti ɛho nsɛm da ha no mani wapegya ne nsɛyi small scale miners ɛro mo so just hwan mo no eno mo kika sansem no se yemfa tabono nto efom agudi etuo so omo so ho de omo ne safo ne nyadwe tabono pa se mo obi antu gold mo obi antu fom pempena de small scale miners de omo tinje ho asem eda ha alankwadwo tramaten alankash nso filing a nomination ne kama ya oda ha sei onema me Jane adukwe mensamfoni da ha ode ne nkrata nyina amano Nikode Mosri yanu mo na krata atwode abasa lankashe wasanso ama Ghana fo anidaso nyoma baako miensa bi a ode tu dwa kire se owanidaso bebre Ghana fo benya nidaso se moto aba no ede mano enne quotation no animu ntini yie nti mintimi mfa ma se Jeremia sesan animu ntekra The Chronicle anapay na soafo nso sre Ghana fo esre omanfo ne obibia se yemo aban no ewo sikasemu ewo asomdwe mu ene de keka wo afiaba eba so no yembo aban no ntoto sanwoma weni na Ghanaian Times ene ebo samane oru ala nkodwo tramaten asem no asayi ne ti ewo anum sei illegal mining galamse ni ya che se de afia boss no aban ahye se wo mo hwe entu anamo nti ho asem memoso bim ya boss dada na yesi organized labor associations ana CSOs womu na komo ho abom wom so kasetia galamse womu na peso mo boa na galamse ni etu ase wo man Ghana mu anum sei the Ghanaian Times the bokrata emu nsem eno no kasakasa na eyados action mun take action Russia for voting se win eni no take action ni wa mo tro no mo ye kasakasa sa wonze bia pia free nsom him ebi free wiem team ebi free asase so team etu gegegegegege action yen take action ti action ebe take ni yen take ni ntem kasakasa ne ya dosun ena so fo abeka galamsi asem esu ha abeka galamsi asem minister ka munam kasa ne san keke ena mudi ji mudi akeke nso ade ne koso aban take action Ghanaian Times the worker times medium dia shim no aban so ayedin kasakasa na do o de wa just imagine be one month ni nya kasasa onya papa ono dia anano take action you have the authority take action anano ko kasa take action unim dia to no anano ko take action unim dia to no ena nam so na wa bre ye o na ka so de na kunwa no ena wa bre ebe to so wode ayi ya kan se budget kura kwa gisi ya kwatwetwe nkrofo fira ya sabia mo magitu mu no asusu nsuanso no no enti ono de gisi afa no wadwene akabo so me miense o sese no de mo agya ho se mo amu nteki mo ahye amo ntena hoi wasoma mo ya danase the new crusading guide enamede to aso Lands Commission abedekwa wonu waga na omo so hwe yensa aseso ena omo so okuje to bla kwasa aka ne ho abia na be bia se odi adori de anya kora wo kire sensa ase bi wonu mu a
yanya yifo de asase broadcasting company enya wo mu dia na wo mu dia ya ban dia na dia na nsem woronyan last commission just say we kujato mo ne galawe na ne nsem wo ka nyina pa away nya nsem wo papa hodo hurada nsem ti last commission for so atete wo mo ho wa ha no mu sei ba o mianso kire se Ghana ye hia digital o hwe digital zo hia yen we kura de ye doctor dai ba no na kasa no ye de ba o mianfo ni ato ho esan say ye digital nti na ye ba o mian ho asem no wo kenti nti ho asem da ha no mu sei ya Ghana needs ba o mian digital focus. Okay, na asia no mwanso na small scale mining for no ho asem so apie ha no mu sei ya lands minister so afọ hwe Ghana yensa ase ne obade ne paso kire se small scale mining ne de omunya aboni bia o omun sensu oti se de galafo ne ye no oti wa kirekirem ho asem da yeso kopiem gomua odwobi nso aguna family no wonom ayi abusua pani foforo ye mu nsem da kasa pole ni bia san adura bio ya we dia ye the Center for Climate Change and Food Security for almost so say galam say ni declare state of emergency kasa de bet bia kan dia de bia be kan bia de ni dia keke aso ni na masa sisi ya obi ania papa no be take action ni so take ya so obi be kan papa ro wa ha ni de bi o tukwan nana Sadan Ghana ba ho spoke obi kroma we the new crusading guide and a pay supreme newspaper and am dey to aso ora upanyin o hwe Ghana loto so ana ndura oni MPP amanyu ko nimpenu for odrobi Dennis Miracle aboaje ene wo meke ka ho ora samia oku atu no office mu kotwere ene mu na atisi monten ene o anya adwuma ewo NIA eno mutisi abonte no ma hyeba o mi atade ye eno mu ye campaign nam omo nam kwan ho te se de nkrofo nam street omo ye so aha pia water yegot achimo ko siane mako achimo ko biki obawi ni chana na achimo da wa ha Ahenkan FM obeto bia na 2 Ghana cedis eno mo de nam ntomo nam street so omo motonton no am na hawkers no eno mu ye campaign mu hu a no ma gina car no ma gina na driver ni am flyer ni achechem Dr. Bamia oyini papa atoma no mra me mampani no ma next person owia no abodi me ne Samia Oku he no ma sere no mko denra eno ni adwuma owura Samia Oku Dennis Miracle aboaje eni MPP achitaifo bi etigu enkramonten so eye traffic anam ko na achikeke omtigu monten so ekoye sa campaign no ehunfoni esu ewo supreme newspaper enim anopai kratakro ya san abamane se Madam Lydia Sariam Al-Hassan ono na wo West mi refini constituency no efia class so West ayawa so West wogon mami si akunya no obegia tena so te se ginya me plastic chair nkunyo nkunya 5 Ghana obegia akunya na tena so game ayawa so West wogon Amadu Meloma dabi no akunku atena so enu ntino de ekwa abaso fa so je no ebi ni se maami nso atie Simonten no ye campaign ena okoto papa bia odi na mpesi no odi ni sa kotum no odi bi no ne bonkomo no okoto so bi ye ne konsen kwa na local na Greek abeno ni se mo ntisa strategy ni na ono nso use ohun se odidi ono ubedi usi ni omo no ubesi uyu beti ono ubeyi de oye bi ono obaye eno ne campaign strategy Madam Sariam Lydia Al-Hassan enso sisi ano na omanwu se Ghana for ne pe si wa hu you know back spa ye me si unu amama ye me wo se papa 10% se de ekom de no hwe se kom ne no papa ne dan bi timpo odi na pesi oni ne te wa no ni di no ma gicha mfo nyine di aba enso owie so wa ho brase ben no like o penipa that level no mama wo de o no ya dada eti that is okwa parliament no 4 years no okoya sa ade ni bi da na ana
sɛ mo bi friend sɛ wɔno de ɛno na n'ani gye ho ɛyɛ paa wɔ mo nyɛ ɛnam sɛ ɛno nyɛ problem o obiara yɛnya yɛ pɛ but the question is ɛbrɛ bɛ na ɔmo yɛ saa adeɛ no ɛyɛ brɛ ɔmo hia spa no ɛne wobɛdidi ɛbɛwɔ ofufuo bɛsi wo nneɔma ɛna ɔyɛ saa nneɔma no yes wopɔ dɔn kwa so nneɔma na ɔsane mmara ne ankɛseɛ wopɔ dɔn bɛɛmɛ na wototo brosu wontwa 5 Ghana cedis bi abaya sika ma ɔbɛsrɛ no mmara ne ɔbɛsa wo no abaya bi ɔne ne boy ti ɔdom a boy yɛ adwo sɛ ada bɛba no kɔ ho no na ahyɛ aseɛ samra ne na ɔsamra ne saa de do ɔba yɛ mo macho plans ne nyinaa wo wo bɛ fɛm ayɛ mɛ yɛ na samra ne so simple ewia na no ewia na fasaka ɔsɛ mɛ kyɛkyɛ mɛ ma sɛm mo do ma dwuma ɔha no na bɛdi saa no ma yes no na make but no pen fon so munya na ne wu sɛ mɛ tete nneɔma we tete nneɔma saa de ya wo de kusie yɛ tete nneɔma na mo yɛ saa so yɛ sa didie ma okura jai enka yo eka if say eye suban ya omuwo mu a yi Bernard Okoboy asem say wono oti simple eya ade ye ni suban but wo de 4 years ne be so a na wo yɛ saa no abaso bo mi fufu ama me but ni be kwa dwa bi asi so de abeka wa mo wa wo so wo manipa no mapie wo be wo ni nyina na hwa de wa piri ho bankunu ba wasi ho emede ma wane ma so de ga ho diampesie enye easy mami umu angasa no dondu bela dia wa yenti no ne ho ayashi ti asa wo comfortably na sa ko diampesie say oh nka fe wo se ko diampesie say ya duane mesi afie mahama na no mu di say aju ka fe okay na na so ka but me problem nyina ne say oh omaka okay kalipo na waji tumi wa fufu videos ne wo kalipo na watwe onya tumi no enfie nwatwe no hunse onum kalipo da bi pia wota nyina no no onum onse onya tumi no onum pia wota me yatwa ufo nyini ba bi sure dia mo yeyen ti supreme news for no so kodo ba bi o se asie yo onya ti onya wi okwakodo da bi ye to aba ni wie ye no okodo doy da bi la ye be to aba ebiemu no obeti asim obeti asim but se unsa afid o maja on NDC wa mo na jai ana o mo da o mo ye papa on parliamentary candidate ni nye da o mo nye o mo ya na mu ye o mo ye o mo yere mo ngo na mo ndo sa se opese atoma wa diampesie se opese odi nkunuma senior ni bibu aye se opese o manfo to aba ni bum wa bro mo nwe ho a oni ye mo eti na hash wone ana mi hash ni ebe ma na nando a chewa se de ka banku gitumi mesra o ma ma bia achimabo abo the best in the east so person man for to abama obum a oni eni ampese mom so person onya abato ni bum na odi nkunim pa anya 90% a bra fom na oni endi agro so person onya abato no empempem aduasa oni entuludu ana mi star ye bema mampani na nado a che ose di oka banku agitumi na omo so omonya campaign di na omonya campaign no munya obenya na nti no me pa mo chom me sramo om no mo star 352 ash me pa cho akusi wawie ale na ba jo adan na asem be na mposa mu be to anado ni ha pa mo chopa so person be campaign na onya 90% ya star 5235 ash na ebe mo ba to 10,000 dada Edina za se ucha bet no. Na wa chego. Okay. Boni mo e kwa so na chego ni bi da tro. Njoni ya che ona bwale zanda kwasi akwa. Betting for na gaza. Anu da che dada. Yes. Try no. Anti e chego. Oh, okay. I see. Hey. I asemo. Yeah, boy. Heading. Supreme News Super na so for hwe akwan na kontempo dwumadie so dum nyafo asenso boache o say aban no wura diska wura akwan mu no ebeboa mo hia so ate e wo Ghana aban ni nani bra bre wa akwan a enye so a oye no o say ebeboa ma ohia e so ate e wo Ghana
no kra pan fa baby me ne ya adwen papa sanse se drop mfidi omde abayin na eyiyi nkron ketenketen akwanya account mi nkomma na eno nti akuafo yakua na na mfudie na bo mutumi fa makrum meton no wo mutumi yi akwani na edema ka betumi akwaba so easy ama matumi abetum mfudie no fofofo ama nuane nso bo abafom enti di owura asenso wache kan sei eno krepa Supreme newspaper ena di we buy ani amame fa Daily Post the obokrata no ento aswe ya Bishops Conference for no muso jira se aban we wonye na adwen so obetu galamsase de wo ye bia e matramakwa wo ye week papa adabrijo aban na bo adabrijo ontimi nya galamse hu adwuma ti eno so asem ene tua soro hwe na member Professor Jane na ho no Professor Nana Jane opokwa jiman ena John Dramani Mahama kire sa oba so no maami a o tubrofu titwi ya o kansam a enko ya ayi trending wo TikTok so maami a o kansam a we o kasam da ho Mahama na egba bodin yo o san na bedi akire emrane ya wo se maami we die aka ken say 86 days na enya bakwasam kese abo maimu ni nane so man ebenya vice president ya odi kan oye oba odi kan a Ghana bakwasam oye vice president enti Mahama ena na bedi akire wo tontom no saa no na papa ya o sha chain so da ha Asamu Ajan was I am no longer a politician. Asamu Ajan denounces NPP. And Asamu mo kanyina wakrata mu ni se Asamu Ajan say dear MPP o hwan you onye politician bia bio ti osremo a MPP no wonka MPP ho ti krata yi e de aba Daily Post for no ko kan say I am MPP member de akomo ntwere but we denounce ne de o ma twere de aba agenda na mekase o mo yensa nkyerene na wo mo se nyame ya adom sunsu a manta maako dunsia no nyina enough is enough demo ebe kwaso we dey ano enough is enough ka kire otamfo ne say enough is enough enough is enough demo ejo mo be demo this for demonstration mo be ye no ina aye de waya na aye we nyina ye isi dia o isi no mo ka kire say enough is enough. Daily Post the obokrata the business analyst the obokrata nam de to aso amount na galamse hun kasakasa bebrebe no ebia babatu we de action kakra bam ni se organized labor wo mo che se saban wo mo ma ne biri kuma bi so mo hu saban no ate a wo be ko strike nya de on be adwuma because of galamse to mo ka ni pain acha ban no ada no so be bibia onye ne ntem na nkwaya ansa na obekasa mihu yanka the business analyst the obokrata no dem di wie wom ene se sadia nwema bo ahoden a ye de to nwema mu e wo Ghana ana oman mu no inflation asem na making Ghana de ne yesi nyame adome so atia ba 20.4% na ebru 20% kura na mo che se eso atikakra abafom the business analyst anopay the new finder ena we dey to aso na owura bafi ena no nso kire se SMEs no eye enyuma nketo adantamu no ya wo mu nhwe na go program bi na aban ne de aba no omunya mu mfaso inflation a yesi e decline aba form no ho asem eda yesi August ni mu empuni na nche ha no nso Professor Eshon ena no nso ka kire aban ne se aban ne nhwe na fasika ensha tourism mu no main tourism ensrahwe emiamia hodro e wo man mu no se komu de sika hyempa ho ka oman ye ndi hia ye nakom ye nkosresre ye o ma me kakra ye ye fie chance nkonko mu ye krom se ya mamu nsi ha bio o se aban ni nya investment e wo tourism industry no emu na sia no ma yesi koko atadwufo wa matede mu a
muye koko akuafo se ntumu aba ohanji chemu aduanan num 45% ya tum ebum pa na ya se ton baako eye 48,000 Ghana cedis. How many bags in 1 ton? And the minimum but mo say bag na sisi ene na 3,000 bag na 3,000 but am pese me how many bags a year ton baako ton e de den susu so koko share for mo terms enti the new finder ana payment ton American ko bia di na say koko no nim ho hwe onye bi mpoda onko so ago ono pangasi wa mama yansa DMD to us ye the Daily Searchlight the Wokrata. The Daily Searchlight the Wokrata na si eku mienu bi nso asori agina se won be ye kire abo isi ho ban. Send this voice won be ye kire atia isi a. Yesi eku mienu bi nso asori so be ye kire e de abo isi ho ban. Nti self defense we emo against ene for. Daily Searchlight ene boss amani. Organized labor na me come asem no. Krata we ya chempefe say ebere omde ama aban no na wotwe miensa 3 weeks so omo se o man te aban nka wo be ko strike omo hu sa aban ni ye bibia fa galamse hu a wo mu na be ko strike omo nya adwuma ne enya adwuma china ntomo boko jan a chentare kokko a ye twani mfoni nso ato the Daily Searchlight the Krata nim anopei emu nsem bia mefa no the metro lens ana mede to aso yaze alan kwadwo chiramatene na bedi akire kwame owusu danso yaso omo ticket ni ekejua pa ekejua ya besesa o men yani daso na de ba ho asem eda ha Ghana Bar Association fonso akwakoto aba ya se omanya president oba odi kan Ghana Bar for na ye mema nkwa na ye president say oba nso abe take over ti afie de am say ma afe ye hwe de ya no for nso se be kwa mom de a enti Ghana Bar Association no wonum female president o mayi ni din ede Mami Efua Gade ya ni mfoni fe eda hazeti ehun asem no na Gideon Buako ana no so chese ba omi anso be ya bakwasem so mo say oba abedi akira otos oba ya abedi akire ehun bi wo Ghana hadanti omo be ye history ba omi anso be ye history we dey mema mienu de den so ba omi history abakwasem Ghana abakwasem amanyosem abakwasem wo de beto ne se ono so pani mampani a obetena kunya so breaki eye MPP amanyoko n be breaki 8 ti breaking the 8 no ba na be breaki amom so be history because Ghana what na so 8 years na okọ amanyoko bia watna so adi wo hia cha 8 na okọ 8 na okọ nti ba amyen a obe mampani abedi akira Franka kura ni de ma NPP amanyoko no Gideon Buako na kase ono nso be ba ya bakwasem kese be breaki 8 na my party no emom nso din ahyeta ba bia Samia Wuku akusika ye no omro de na mu no 50,000 ahwamu be panyuma mankofo no matwerɛtwerɛ gu card so a omo de ne nam nkran twa ni zigizagam ya campaign we street campaign the metro lens anapayo pen ultimate paper last but one okay the Daily Dispatch okay the Daily Dispatch nam DC etwa to okra na me fa samba kopese owura lankojo tramaten wanya 69 years akaba ko na 70 years na eka be mienu ka na semfia nyame de man no na on watwa ne de awie na aka extra time owura lantramaten 69 years ene eso akopeke kwame danso a wanya 40 years as ne running mate Daily Dispatch ya de asi na o ka se o pese ohunu metric ton no ade emu duro no etse duro 1,000 kilogram. Okay. Ade emu duro ni duro 1,000 kilogram. Yeah. Okay. Metric ton. Inti wọ́n say 1 ton is here 48,000. To me 48,000. And as you see, almost kilo ni 64. And a bag 3,000. Bag ni 64
ɛna kilo yɛ 48,000 nti mpɛ sɛ mehu bag dodoɔ a nti yɛmfa ntimes wɔ hɔ 64 no dodoɔ sɛ na wobɛnya a ɛbɛma wo 1000 48,000 48,000 sisi wopɛ sɛ ohu bag ne dodoɔ anaa meboa wopɛ sɛ ohu ɛti wopɛ sɛ ohu bag ne dodoɔ deɛ bags maako 16 ɛyɛ 1 ton. Okay, yeah. Nti 64 no de be times yeah 16 bags no be 1 ton. Bags maako 16 yeah 1 ton. Nti ade a ne mu duro eso eduru anase mu duro ni duru 1000 kg bia no ɛyɛ metric ton. Okay, nti madam ase sibi bia ni ho. Debi. Ni ho aminchi akoso alaji. Okay. Na minchi akoso alaji. Akoso alaji o asane bangalo. Na minchi ofa ejaya. Ejaya wamponsa. Chi anachepa minchi na napai. Na abu hanso ma minchi dadonko. Tebu a Dokas ne papa. Okay. Na papa ba ko ka ho. Okay. About sa papa no de o ye good pa ba mi nim ni di. Okay. Ni ada be busa no. Ba mi kan wa hu ne ho. Okay. Papa o ye good wa hu no. O ye good pa ba bi o be hu bia no wagira. If you want to say. O ye good pa. Okay. Ase me hu ne pakro. Sa. O sha dan so wa. Sa me hu ne pakro. And one love on swear. One love drugstore. BM anapay BM to yare ako Pedro. One MC area mo. Okay. Yate. Yada must say. Ado atwafa wonu no. Obekum atwafa ho. Okay. What's that? Why? Prince Amunti. Oh, okay. All right. Oh, you're next in Abu Health Center. Yo. Hey, Prince Ado Kokwana. Why am I Eti abusiafo yada kwaku enim kwisibu adumase ana afi ma me afia so yada na se bebiri omiere no omoka omutiri pa ho be kan me ho ayede de obonkata abosho no ede ma wo machi dwumadie ne yada so a yesi nkonya so ayede esom wo yede aseda no ekode ama eye yesumu heba center omode community aba tini de aba no pay wunya bi mobo ya wada roma me pa cho kope bi na bobo na etimi emwa ma nuoma so enkonkan emfa emmawo na kumi eye heba ti no yetie nie se utobia eye bag ba kono no pa bia no obeti de agunsu hiem na jama na sio sima no be se eye edu entem na afi wanom na unum wi a wadidi na no amatimi akonkan nwumere ne de yebebo moden na yedidi awie yedidi wi a na afi anum ti no de aguso amannwom akonkan boa akutia nyarewa ahodo woni padua ni mu ebo ni padua no so ba de fi nyarewa ahodo eho na adurei enye emfa ma oba pemfo mpacho uni fihia eye edude ekra enye emfa ma sanso so na oba tan wo makra no fo so enka adurei eho yene ye wa chimo dade ani kiremu na Chumasi drugstore amoafo pharmacy ochini ba drugstore Kennedy drugstore afia ye wa chim so aduro no ye Cobra Joe drugstore Briar drugstore ana afi Bosome pharmacy yene wa chiase ye ko ofaya drugstore anase Bramike drugstore na yakwa kwajindo bi eho kadefo no ede omani ba kiremu ewo kwaku amoa pharmacy no makwa kwajindo no ensoso ebi kumi hebati no obo ade chede amponyankopon nam Dr. Kumi menta so ana odi aba eye edwaso bomode ne frɛ dog ene ne monkomo 0248 716 402 0248 716 402 and 0503 7846 kafra 0503 785656 0503 785656 na wa sa atimi aka aye kumi heba ti no enso so ebi na enwoma tima konkan ede ama kama
Akim State University College sɛ menka nkyerɛ sɛ wabie no apomu de atoɔ no ma wɔgye adesuafoɔ afem pino ne aduonu nan ne afem pino ne aduonu enum nwoma sua hyɛ pono no soɔ no mo a agya mo pɛ abodin krataa no yɛ first degree no wɔsɛ mo mmɔden na mo mmra na so yɛ na mfa mo mɛhyɛ nwoma sua dwumadie no mu na ɛmoa mo ukuta SSC wasi ABC abodin krataa na odam obetumi apply na first degree programs no wɔso atumi akɔyɛ ɛwɔ ma so yɛ ɛno akyi wɔ school to aso gyina pɛ twatoɔ no wɔtwerɛ ɛyɛ onsɔwe twatoɔ ɛfɛn sɛ wasi na wɔso betumi akɔ na awaiting forms no wɔso atumi akɔtɔ bi na atumi enso aboa wo HND ɛna diploma holders no mo so mutimi wa akonya sɛ mo betumi apply 2-year top up programs no mo betumi akɔyɛ wɔ hɔ ICA Ghana, ACCA, CIB, CIMA. Mo nyina no ma qualify. Mo so mo akonya se betimi apply. Wadi mfisia aduonu enum de ekra. Wo yɛ mature student. Wada Roma school no school to aso no wantimi ankobi tu ni ho abodin krata bia. Wasi akonya wo ho. Oba ye bɛyɛ wo nsɔhwɛ utwa na afia mo akonya ni nwuma biara sɛ nimdie bia wo pibia no ya boa ma wonsa akeno na mature student no etu so betimi apply. Na wɔtwe no awie ye no wayɛ nhyehyɛeɛ a ɛno nso so no adekyerɛ ɛkɔ soɔ nti bia na wɔtwe no mu na wonya mmerɛ ɛmfa nkɔgye nimdeɛ a wohwehwɛ no a na wɔtwe no awieɛ no akonya wɔ hɔ weekend programs no ɛkɔ so a ɛnya asɛm ketewa asɛm da ɛwɔ mu ɛne sɛ wɔnom a wagye atom sɛ Kwame Nkrumah University of Science and Technology no ɛyɛ suapɔn wɔ ne gye ho paa sɛ wɔn nsa bɛka wɔn abɔdin krataa no Akim State University College ɛne suapɔn na aka aba kyerɛ mu a wɔboa ama nwoma sua nso atumi agyina bra no wɛn patam ya enti sɛ wokɔ Akim State University College na wowie a ka ne hyɛ no sɛ abɔdin krataa no ɛyɛ KNUST for ɛna de bɛbrɛ wɔ na atumi nso abɔti ɛho nhia so betwa kwantentena kɔ asantemantam mu ɛsɛ wode ho kɔ akɔhyɛ saa ɛyɛ school yi mu anaasɛ suapɔn yi mu yɛ hia sɛ wɔbɛkɔ ɛyɛ Akim State University College sansa asantemantam dan ɛboa nya asɛm ketewa baabi adu tiri bɛto asua deɛ ɛno nsɛm kɔyɛ ka kyerɛ wakoma kora betu campus school fees ne ho aka deɛ ɛno nti ɛna yɛde Akim State so atoa ɛyɛ wo ɛwɔ aboba ano no oduani ɛkyerɛ mu wɔ asane man so akoro so mansi no emu apuɛ mantam ya na ya akyem asane na school no ɛnso so atena yɛ no ɛwɔ otra asane amusie na kyerɛ school campus na no ɛna ɛwɔ ɛhɔ no mu no ɛnwoma na yɛsua no yɛ bi enie ɛba no sikasɛm ne dwadie mu a ɛyɛ BSc accounting, BSc marketing, BSc banking and finance, BSc human resource management and after engineering programs no BSc electrical or electronics engineering and after BSc computer science na the ebe ye forms no me patcho ya available e wa be fonten tan so www.asuc.edu.gh ebe bia ma ebie ma opɛ na afei hyehyɛ na ɛwɔ so no me patcho so watimi adi so na wo de ho nsɛm no afa abe fonten tan so de amampanyufo mo sa bɛka ebre si mo beto on sa afrɛ na afei no de wa akyire bia no mwatimi so asi ho enkonya ye frɛ 0558 63 3957 0558 63 3957 and 0207 163787 0207 163787 na Akim State University College no discipline excellence and development the greatest name in university education enti abusuafo fa abakwai na se wankasa so na opening de na fa ho kohyem na etimi mu ama nneoma enso enko eye enkan na ofa no mepacho ebu akuafo no papa ye kan ya amantie na akuafo a mote ase a modi bi efra masase a mode mo no bae no ehihye mu ono on said no bae no anyini from a enso doso no eni gye na abakurum enti ofa no eye HJA Africa and a CSIR for na ka banchiri mu a wamakofa eye oya asase ye offer eduro no enso so ede aba na omode baaye no omunim so maye adupenti no ombo moden ede fa eye ekwan no so pepepe se de be ya wonu mabo so mu hwehwe mansa no magye atuma ansa mpo na yamakwan maduru na badwa so no wɔn nyinaa ɛhwehwɛ aduro yi mu ansa enti Ministry of Food and Agriculture abedwakom na hwɛ anuane kuayɛ soɔ wɔn agye atom sanso na Environmental Protection Agency abedwakom na hwɛ ɛyɛ atenaeɛ ɛnso so ɛnsɛnkaeɛ soɔ ataeɛ bambɔ ho nsɛm soɔ no wɔn so agye atom a ɛno abɔ kwan de atoɔ no ma ne akuafo so a
ɛbaa yɛ ɔmo nsa aka bi no ɔmo di adanse bebree chance ɔfa no wotɔ na afa 1 liter na utimi de yɛ asase eka ne bɛsɛ mmienu na adeɛ wanka sɛ owie adua no ɔbaeɛ no wɔ so wobɛhu sɛ yes no ɔbaeɛ no anyini from a ɛneɛ aso dɔsɔɔ so ɛde ama wɔ ti akuafoɔ a mo na modi ɛyɛ ɛmo ho dwumadie no motumi tɔ ɔfa no bi de yɛ asase no ɛnso yɛ ansa na mode aduaba no korampo ahyehyɛhyɛ asase no ɛnso emu mo a modua aburo ɛna afei mango banchi ɛne entos afei watermelon ne granite no yam bayerɛ ɛna afei soya bean no mo so a modua ɛyɛ abɛ mo nyinaa aduaba bi a wodua bia no yɛnya so bɛfa ɔfa no na adeɛ fra asase no ansa na ode ɛyɛ aduaba no anaasɛ nnɔbaeɛ no ahyɛ asase no ɛnso ase ɛbɛboa wie paa na wopɛ dodoɔ mu a bɛboro bɛɛ sɛ ɛyɛ baage no wɔ ha wɔkyerɛ sɛ Ghana fa na baabiara no wopɛ bia wobɛnya bi na egbo mu no wobɛtumi so afrɛ HJA Africa for 0257 31 51 32 0257 31 51 32 na afei no wɔnom so abɔ nkɔmɔ na matumi aboa mansa aduro yi wɔn sɛ tumi aka dodo bi a wopɛ yɛne ɛwɔ ɔdan ne pata mu no Tales and Details Agrochemical no ɛwɔ ɛyɛ akyem ɔdan dwa kɛseɛ no ɛnso emu Mr. AJ Agrochemical nso so ɛwɔ ɔdan anam abena se sanso ɛna Farmers Home Agrochemical no ɛwɔ asaman kɛse edwamu hɔ dɔmɔ ahotɔ agrochemicals ɛwɔ ayɛ akyem ɔdan Biscay Agrochemicals so ɛwɔ akyease ɛna afei so no Francis Agrochemicals so ɛwɔ abam okɔ no ma wɔn sabetimi so aka bi yɛne ɛwɔ ɛyɛ new abremu no ɛyɛ Magina Agrochemical ɛna yɛbɛkɔ na yɛnsan so atimi aka ɛyɛ ɔfa no ɛnso so ebie ti bɔ mmɔden ɔfa ne deɛ boa papapa ɛnyɛ asɛm ketewa busuafoɔ yɛtwa yɛn ho aba yɛba yɛbɛdi kooko akuafoɔ ho nkɔmmɔ sisi ɛboɔ no nya aba bɛtɔ sɛ bam a ɛnyɛ asɛm ketewa nti no yɛbɛhwɛ ne adi mu nkɔmmɔ ne yɛhu sɛdeɛ no nso ho nsɛm ɛsebe ɛteɛ nsɛm no dɔɔso ɛna anɔpɛ yɛsi nkonya yi yɛba bɛtoatoa ɛho adwene yɛdan yɛn ho aba sisi a wadaroma ahobrɛaseɛ mu ɔno ɛnkɔ baabiara Best Man Capsules and yasa pajamuno enye no enutan no ehabama no yasa de bia ka ho amemu aye de ne papa onum ani kirebeyin na be ma na ekro no Best Man Capsules me secret ni say Best Man Capsules and a man no num asese yensimi fom o be ma bia ma ne sanka bi so sisi na ya oya eye the new Best Man Capsules ura ba bia to no bia na ye be ma bisasa ope the new Best Man Capsules is Child Herbal Center amwo suhum Hamza Street and Akofa Best Man Capsules. I say Shemu Kinafu Fure Kuradiaba. Say the confidence Kura Peja. Nemanwe Obian to be common kunu ewofi. Bema na nija wato nyomuno. No banu su fili. Pedro Bito. Akimoda. LB Amwafo. Oxiniba. Kennedy Drugstore. Always. Chumesi Drugstore. Kufisco. EK Esimai. Otauzungu Junction. Masari Drugstore. Nkwantanum. Kuforidia. Beno Pharmacy and Delight Pharmacy. Kede Martin Kumi. Accra. Repash. Nana Buache. And his walkover. Oh, Padua, 020-8288-099. MMA, when you miss it, Yenny, Nanebo, Kingenga. Jack, you know, say, all work and no play makes Jack's a dull boy. And you know, Brefaland Hotel say, after a long, stressful year in school, bruh, let's have fun together. Yes, I mean, the pants down pool party happening live this year. Brefaland Hotel, Ebaya Special, now artists on bill, Emrich. Yo, what's up? I'm a rapper, bass and kwan. Me time peko so chat and kwan. I don't like throwing stones. My to say Jonas, me watching ya glass and kwan. I am embracing the winner of Onuya TV Kasahari President on the 20th to 22nd of this month, September. Ubia and Shame ewo Brefaland Hotel. Achimo Danin Kunku Chani Hueshiana. Yes, Brefaland Hotel is the pants down pool party. Ebeye bass and kwan. Street Life Entertainment, Young Vibe, Nova, Kwame Destiny, Homeboy, Kwaku DLC, Kojo Express, a 20 cool Ghana cities, halfway, 3 solid days experience, enjoyment in Kwan, 20th to 22nd September 2024. Shall I come in your numbers? Come and rep your school. Make it no fade though. Joe, don't be left out, bruh. Let's have a lot of fun. Activities, snooker, video game competition, rap competition, swimming competition, table tennis and dancing competition.
competition, a lot of fun. Ever cost Sardino, ain't you know, man, you film. You know what it is, Jack. It's all about Briefland Hotel, DJ Sampil, DJ Shabu, DJ Icon, DJ Tog, and DJ Diamond, Hype Man, Ranking, MC Zion, Ice, and Kobina Kosti. For more enquiries, Freya on 0249 957 40 and 053 44 87 617. Now, if you want to be part of these activities, bra, pick forms, a cool rate, only problem, gra. Briefland Hotel, your mouth ultimate experience. Hey, Efia, you watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't know, I can't want to be an Bia. Kumi about tea, dear, a bois, Emma, and Common Pedrium Jan Nasu ye, Nesenia, Modin, Ecutia, Rahudua, a one Pedrium. A tea bag, and a pebia, we back with the two so shemwa, military bears do ecosidum and terminal, now one nom, and ran so sad, but what did we are Wokoda? And if I do pee, and I know Kumi about tea, be, I would want dance here, or how would be a Pedrium, Kumi about tea, a bay if you are amount. Shannon so say, or bar pin for, or be a Makoda for, and now Koda in Frisia, a dudia, a dray won't be and numbi. Ubenya, Kumi about tea, a beato, I will be our tone row, I would walk. Kumi Habati, a yes, Mo Herbal Center, and San Juma. Dr. Paul, Kumi, Minta, the Dasuyano. Ubeti me Afreno, it was 0248 716402, 0248 716402, and 0503 785656, 0503 785656. Kumi Habati, ana, a immune system support. FDA, AJ, a gradient cratway atom. Yes. Adansi foa, Adrian Babia, Obenya Adansi on your man, Nebo form, say blocks, cement, iron rods, roofing sheet, F cancer roofing systems, Abamount, Omotonton, durable colored roofing sheet, Aloe zinc, rubber, and plastic roofing sheet, galvanized roofing sheet, smooth aluminium roofing sheet, rough aluminium roofing sheet, color beer, na size beer Pebiano, Obenya Biamount, Nasabano roofing accessories in Swa, say rich caps, valley gutters, rain gutters, side stream, and a silicone, F cancer roofing systems, our long span roofing sheet. Say IBR, self-lock, or more size a hood one and a face standing seam. So we a long span roofing sheet order. A charge 4 days. Now the good dinosaur acting in free home. Estimate to be a amount so a free. Or more carpenter for a what experience. You didn't hear good dinosaur pa. Chese, a Chimansa enclave had a dinosaur body, a dimba copper, and Obiaka. F in cancer roofing systems. Or more hollow block and a quarry blocks are add ding and also size a hood one. Cement brand beer pebia. Utuatong and now Todia Juma. Sabano iron rod and swa or size a hood one in a fair plastic TNG size beer any color beer corner molding H clip and a U clip watch him down baby alcobia or the kojao kwa na sober trash him down ubetua bibika krabi F in cancer roofing systems and supply anya quarry stones quarry dust Sauton your man so 10,000 Ghana cedis or more chadia shronko your special packages and man sorry schools any contractors building materials ohiano so sikan in swan ubetime tuan and kankra senior utusuno nasa swan no abegin your mano F in cancer aye jumai over 30 years and inti ehu bi anim o me pania abo any cement no omonko F in cancer roofing systems brancha e wo Intiamo Hotel Junction abo kwan so omonso a e pese F in cancer roofing systems ebo mo dan so mom ana se and chance de bodan so ene adanse ho nyoma nyina no enfa mani chrem achem dan adwakese no na chi ho no a one Kia station no ene bonhwe mu ana frɛ 0245 979311 and 0201 515367 F in cancer roofing systems still anointing. Hey, Efia, you watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't know, I can't want to be an Bia. Kumi about tea, dear, a bois, Emma, and Common Pedrium Jan Nasu ye, Nesenia, Modin, Ecutia, Rahudua, a one Pedrium. A tea bag, and a pebia, we back with the two so shemwa, military bears do ecosidum and terminal, now one nom, and ran so sad, but what did we are Wokoda? And if I do pee, and I know Kumi about tea, be, I would want dance here, or how would be a Pedrium, Kumi habati, a bay if you are amount. Shannon so say, or bar pin for, or be on Makoda for, and now Koda in Frisia, a dudia, a dray won't be and numbi. Ubenya, Kumi habati, a beato, I will be our tone row, I would walk. Kumi habati.
herbal tea Sumo Herbal Center and Sano Adwuma Dr. Paul Kumi Minta that's Yano wobetimi afre no was 0248 716402 0248 716402 and 0503 785656 0503 785656 Kumi Herbal Tea ana eye immune system support FDA age edwedi nkratwe atum. Wow, Royal! What a state-of-the-art kitchen cabinet. I promise so. Kitchen cabinets near Fedodo. Mashedapa. As a boss, I have eyes for quality, durability, and affordability. Metrese, adia eye papa, a beche, nani broso, a dafum. A free will fear the bower office with stuffing chairs, wardrobe, beds, office tables, and chairs. Nina classic. Ukrafri abroche ana. Abroche hifa. Me furniture works nina ye Royal Furniture. Akimoda opposite Ohima Junction. Hotels, corporate bodies, and nina. Se wo pe quick delivery with ultra modern state of the art furniture finishing dia. And ye Royal Furniture. From 0244 588 448 and 0248 100 248. Royal Furniture and Tea. Ma peneso. Oh, yes! Ghana Tourism Development Company Limited, managers of the Big Three Tourist Site and the Tourism Society of Ghana, Eddie, the Big Three Farm Fest. Bremo, Naunim said the biggest tree in West Africa, and Yamfinsha Ahenum 500 years. Hooray! Anuti Yebugadata, the biggest tree in West Africa. I wa Achim Aprokumase, 21st of September 2024. Anopanon Duke, Najmedian Ashasi, na Penny Bebe, Agroni for Yabediana, and Mufra and Penfo Mesriwa, Ubiat me baby. Esan say 21st of September, a holiday. Abuja Bokosubini say, Ludu, Owari, Ampe, Dame, playing of cards, Gary Sokis, pick and art, match the drink. Oh my God, bouncy castle, and a face painting. Abuja any day, make Kanamaja day. Enjoy the four, for one no man will boost Yina, Embra, Achim, Aprokumase, I beg Achimoda, not the Big Three Farm Fest, and also found by Shambi. Me say, Yabediana, your MC for this event. Achankwana na minum bremo, Ghana's International Killer Bobonia, Dian Kain Kwame Yaboa. Rate a 30 Ghana cedis per. Nanim, we are going to take you to the history of the Big Three. Abakwa Sema for Big Three Uno, Yabek Kanina de Achremo. Sajumati, it is under the auspices of Ministry of Tourism, Arts and Culture, Promotional Ghana Limited, and Abel Beverages Ghana Limited. And They say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. 93.3 Achimaboabo, the best in the East. Enti yamawa kwa babiem sanso edawase ne otwen homa unyaye na yede asedanso koma yen aboafo sanso madaruma na womo so de tekune sempoane nka preba bia to yachi a anopa bia no fiti eye anopa no siampa mu kopim no ndu no yeba na yebesom wo e wo maachi dwumadie eso na asedani bi enso eko ede ama Frimpon Enterprise ne papa ya wadi achenti na dwuma no ase agusu na etre eba no provisions ne dia me patro sa nyoma ni nyina no ye to e wo Frimpon Enterprise na so ye eti nyoma wade be show store na wabie ni mu ama edwane timi agina de ama wo no okona so ye a wonsa betimi akabi nyoma no de ye hunam ani ene de afensu ye de siesie di padua no ne nyina no owa akotobi e wona so ye de adie ne nyina no ye to wona so ye ti de adie ni bi no ya atosodie bi a ye de enso ya bomu ne enkwan se wahu enti eba no tomato na anase entosi ni se ya odi agu pipa mu a chese enu ni se no yesiri ano kama odi agu chance susu mu a yesiri ano so kama unya bi ano ebeboa wie pa no so yifiri wono mu a eba no oil anwa no ne nyina so oton bi brand bia ne type bia pe bia no kwa won sabetimi enso aka bi emo wo se yaye nkwan na se stew na awie no wo se yetimi nya bibi na yedidie entini nyina no Frimpon Enterprise se menkancho se mo no type bia o pe bia ne brand bia o pe no wo di bi enso aba so mu ma me na menkwa homa no so enkodi enkomo we enso emra me ba Frimpon Enterprise gina hwan ko ba bia adwane ye ni wie ye betoa so e de afiri ho no mo meda se meko ahoma no so ana mene owura Thomas kisi ayisi kuma
ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ ɔpanyini ɔno ɛna ɛyɛ president otua coalition for cocoa sector reforms ano akora temenka no pɛi mamoakye yɛgyidie sɛ ɔbɔ ade adaroma bibibia ɛdeda yie ɔde yɛ nkwa akyɛ koko asɛm na ayɛ pii so okay okay atiefoɔ nyinaa nso so ɛda wase koko yi ho nsɛm ya so ntina nɔpɛ yi yabɔ wo ɛpono mu san sɛ ɛba no koko ho nsɛnkaeɛ a ɛdamaba mu ɛpaa anɔpɛ yi yɛbɛka sɛ yɛni gye sɛm ɛde ma koko akuafoɔ ɛsan sɛ aban ɛpigya koko buo ni mu a sisi ano wohwɛ mu a bag no ɛno ɛyɛ 64 kilogram no wɔde akɔ gyina ɛyɛ 3,000 Ghana cedis ne yɛtɔ no ɛyɛ 2,070 Ghana cedi wohwɛ ɛyɛ deɛ abɛka ho no a wɔagye kyɛ mu no bɛyɛ sɛ aduanan enum ɛna abɛka ho sɛ ɛyɛ asɛm dɛ ho mɛda wase wakwanya a wode ama me sɛ wohwɛ ntumu no ne sɛnea woka no kamakama de a na nka wobɛka sɛ nasɛm dɛ no no ɛnso sɛ wode kɔmpɛ sɛnea nnoɔma nso boɔ ɛwɔ Ghana man yi mu ɛsi kɔ ɛyɛ cement a wode bɛnya baabi a yɛde si dan sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya kokokua ne bɛnya baabi de ne ti atoɔ wohwɛ fertilizers boɔ baabi a pagya akɔduru fertilizers a yɛde boa akuafoɔ ma wotumi dua mmɔɔ na nka yɛ free na baabi a si a ne boɔ gyina na wohwɛ nnuane boɔ baabi a ɛrekɔ na afei galamsey sɛnea ɛsɛ di yɛnya ɛsɛ kookoo mfuo a wokɔ kookoo afuo mu mpo a nsuo koraa a wode bɛgu kookoo so wonya bi mfa ngu soɔ ama adwuma no ayɛ den ɛho adwuma no ɛho ka no akɔ soro yie enti sɛ woka sɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ si a ɛyɛ sɛ ntumu aba nanso ɛnyɛ ne korakoraa ɛno no sisi a ɛkame ahu sɛ ayɛ sɛ Ghana akuafoɔ abɛte kokoo boɔ amanane ne Ghana boɔ no ase yie ɛsiane mmerɛ biara mo nso so mofrɛ ɛma yɛkyerɛkyerɛ nneɔma mu ɛma ɔmo te aseɛ no Ghana akuafoɔ ate aseɛ enti ɛwɔm sɛ ntumu aba deɛ nso dodoɔ na ɛbɔ nyɛ so ɛdɛn nti na ɛma ɔmɔbɔ ɛndwo soɔ afei sika a aban de bɛtɔ kokoo koraa bɛpem saa berɛ yɛhu baabi a sika bɛfiri aba Ghana aban di kan tu anamɔn sɛ nka ɔkɔ akɔhwehwɛ loan ɛwɔ abanane sɛnea da biara ɔyɛ no no ɛnso ɛnam sɛ afra sɛ sika koraa aban kɔgyeeɛ no ɛho kokoo nyinaa wɔantumi antɔ amfa nkɔmmɔ mo enti Ghana aban kokoo board ɛde ka aborɔfo no amma ɔmo sika bia ansɔ so bi amma ɔmo amefa nto kokoo enti kokoo board si wɔ no ɛbɛhwɛ internal measures internal banks local banks ɛde ato kokoo nso ɛbɛpem saa bere yɛhunu bank bi a wɔtabiri sika sɛ ɔde ama aban sɛ ɔmfa nto kokoo enti mpo ɛboɔ ntomu n'akyi nyinaa no sika a yɛde bɛto kokoo no ɛde but I think say enra yɛne ɛyɛ ɔpanyini baako a cocoa board hɔ odi wɔn tintima paa cocoa board ambassador Nana Kwadwo Amoako menim sɛ unim na 2021 national best farmer yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ no na wɔkyerɛ sɛ wɔno wɔka ho bi negotiation ɛkɔɔ so no nyinaa no onani sɛm and ɔka kyerɛ yɛ my assurance sɛ sika cocoa board for the better to cocoa ni deɛ wɔn manya wɔn ba afie no wɔn ne sika korabea na ɛwɔ fie no atimi anya nkitawudi a sika wɔn de beto cocoa no ɛwɔ hɔ a wɔn betimi atɔ atuaka but so kyerɛ bibi sɛ sisi an sika no wɔn san kan tia no so ho ɔden enti me na omi no yɛ de ani bedi akyiri na wɔtwe a yɛ besi mu ne deɛ to aso ne ahwɛ sɛ cocoa akuafoɔ ɛkɔ akrakyefoɔ hɔ a wɔn nsa bɛka cocoa sika yɛbɛhu deɛ nokorɛ no ɛwɔ sɛ me na meka nokorɛ anaa Ghana aban na nka nokorɛ anaa cocoa board na nka nokorɛ a yɛn nyinaa yɛbɛhu ɛm sɛ yɛwɔ ha na ɔmbɛka sɛ afei deɛ yɛchange system na yɛpɛ sɛ yɛayɛde sika ɛtɔ ɛwɔ mu wei na ne yɛabɔdawuro wei na yɛabɔ firi tetetetete saa sɛ aban no hwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛnya sika afiri ha
na yɛfa ntɔ yɛ ayɛ koko na ɛma akuafoɔ no ntumi nya ho mfaso a ɛsoɔ ɛsiane sɛ loan no a yɛkɔgye no ɛho interest ɛna exchange rate volatility sɛnea sidi ne kɔ soro ba fam no nti no na ɛma ɛboɔ no nhyehyɛeɛ no ɛyɛ a na ayɛ den nti tam biara ne nyinaa nso so ɛwe koko kuani no sisi a na yɛabɛduru mpɛmpɛnso wei no mɛfa no sɛ ɛyɛ ɛsiane sɛ sei na ne yɛhwehwɛ no na mmom Ghana aban cocoa board wɔamɛduru ha ɛwɔ ahokono so ɛnyɛ deɛ ne yɛkeka no na wɔatie na mmom wosi a ɔde n'ani kɔdi akyiri a wɔanya ɛna ama ɔma bɛduru mpɛmpɛnso abɛgye deɛ yɛyɛ kan no ato mu na ɛma ɔma agye ato mu no ahoboa no antoto mu na mmom ɔma anya no ɛna ama ɔmo bɛka no saa bɛkaeɛ a finance minister so abɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɔmo bɛyisu local bank ɔmo da so ne amanane bank no so ɛredi nkɔmmɔ sɛ ɔmo bɛpɛ sika ɛkyerɛ sɛ ahoboa no ankasa no ɛni hɔ nti nka finance minister ɛka different thing na cocoa board chief executive so ɛma mɛka different thing wei kyerɛ sɛ ɔmo mmienu no akoraa no ɔmo nya nhunu kotoku a ɔmo de bɔ ho abɛhyi okay ɛkwan a ɔmo fa so yɛde kɔɛ ɛno nso nti na ɛma me nso mɛka deɛ mɛkɛrɛ akyerɛ wi okay na no nso a yɛde sika ɛba abɛtɔ no it means sɛ koko na yɛbɛtɔ no aban bɛtɔ no yɛntɔ no forward price te sɛ deɛ first no ne yɛka no yɛyɛ no sɛ ansa na yɛbɛtɔ koko no koraa ne yɛdi kan ne aborɔfo no adi term price no ansa na ɔmama yɛ sika okay sisi a no yɛbɛtɔ no spot price kyerɛ sɛ ɛbo a ɛwɔ ama no sisi a ɛno ɛna yɛkari yɛ koko no a yɛde bɛtɔn no ɛnɛ spot price no ne yɛde kasa a Ghana aban bɛtɔn koko 5,900 per bag 5,900 per bag ɛno mu na so ɔbɛma koko piani no 3,000 Ghana. That is almost wama koko piani no 50% of spot price. Now say 50% yeah. If it is the no more can say oh piani no yeah man of 70% of FO meaning one of my advances and it then now buy beer modern say Obama piani no 70% of FO it's your man and a bono koko piani when you 70%. See na all my piano 50%. Na yes see na say I am one of wow. Maybe so. Pe nkyerɛkyerɛmu ne deɛ na kyerɛ sɛ osisi akuafoɔ. Aha. Enti na ne yɛka sɛ Ghana aban ɛne cocoa board esisi koko akuafoɔ esisi ɔmo ne yɛ kan ɔmo konta trekese no. On sɛ afei yɛyɛ aduru hɔ. Esi a na yɛho si yɛkɔtɔ no sport price. Na yɛ nyinaa yɛnim world market price no. Yɛho saa afei yɛnkɔgye duro na interest biara fisi mu ma no. On sɛ sisi a asɛm no ani abɛda hɔ. Ani bɛda hɔ nso a sisi enim sɛ boɔ no yɛ 5,009 a wɔma kuani 3,000. Sisi a afei na akuafoɔ nso aho saa nti sɛ mo sisi akyɛ. Nti 3,000 no a wɔma pushi bi ama akuafoɔ no ɛyɛ ntomu nanso 70% afo enuru. Wei kyerɛ sɛ Ghana aban abɔkɔ akuafoɔ wasisi ɔmo akyɛ. Na yɛ sɛ it means sɛ deɛ wokɛ ne ɛnyɛ mpipi aban nkwa na asisi akuafoɔ. Dabi. Na mmom sɛ wofa even FOB na wobɛtumi akɔ mfie atwam na wohwɛ koko price no na wahwɛ deɛ ɔde ma akuafoɔ koko price no deɛ ɔde ma akuafoɔ even 70% no 30% na ɛkɔ kuani hɔ no ɛno bi na ɛkɔ cocoa board hɔ ɛno na ne expect sɛ nka cocoa board koraa de bi ɛbɛtɔ fertilizers a na aban bi atwa mu na ɔse ɔde kyɛ akuafoɔ ɛno bi na ɛsi yɛde bi bɛyɛ pension ama akuafoɔ ɛnso seesei saa 50% no mpo a cocoa board afa no ahe ɛna ɔde tɔ fertilizer akyɛ akuafoɔ pension ne welfare no ɛwɔ hemfa insurance ɛyɛ health insurance ne adeade a nka yɛse saa percentage no yɛde bɛyɛ nhyehyɛeɛ nyinaa ma akuafoɔ no ne nyinaa ɛwɔ hemfa
Ti dia wo kan de na che se wonu a sie ne de eni ada ho ama sisi ye hu se sisi no ekoso pa and a pimpo de FOB 70% no akuafo enya 51-52% ene de ma akuafo, which is very bad. Wonu a ya no mo de eye sika botin ni mom di ye mfa to ho no na ye se no na ye ti kura o cause ebi mu hwa mo se mu hwa 2016 koko ni said ye to no ne bo no na eye 420 Ghana cedi abai ba ye wo hwe ba bi opigya maturu from 400 to 3000 ito be ka se abai wa ya de pa dwena kuafo ho pa ba na se wo chirechire mu ya na nya sa na tiempo na wo chirechire mu sa nso no na wa sa chire mu nso amiyefu ya ni misao time ye ka Hello Mr. Thomas Humanity ko kakra 3.6 no se ko ni yakoton $. Yes me boa yes mini asa na me ya me ba chan enti yan fan say one bag that time na 3.6 se a $1 na da say 16 series ana me boa e ko 20 series sure enti se na one bag mpo ye pan say na ye 3.6 na it means say see a one bag drew 16 series e ko 20 series me no na me ya adwen enti na met me aka kira o say any $1 no na mom na di ntumu ne ba na nya ban na di ntumu ne ba ana me boa yes so now one bag ye 3.6 and na ye $1 see na say one bag ye $1 it means say $1 no cedi na ho de na akofom no ama ba ye ton be 16 cedis enti na say $1 no cedi na enya ho de no ama $1 na ekosoro no eno na echi akuafo kakese no enya aban met me akane sa okay enti obi ka kira say na ye 425 ye de aba 3000 ya ade a menjintum so why ade a enti why ade say wa ma cedi na ho de na akofoma no ana say why ade say $1 na akosoro no ma nti wutumi ama akuafo kan kese no ano what kind of argument no and trust okay dan chire we nyina na ne koku akuafo aba behu abati ase ama o mahu se aban nsema o mo kanu atwamu rhetoric se na ya bo akuafo ya tune from 425 ya na base ni nyina no eye mogu eye book and pen and na o mo de koku akuafo. Okay, so but all the same no entumu na aba one more omuguso omutwa omukoko egue ya omude ye galamse ni ade se abuei anya hwe kura no bag baako utimi enya sika bebre enti o se we ka bibi kire saafo ni nyina no omujai nokre ye be share kuafo nkran se be bia ye kono Yansoso Coalition for Cocoa Sector Reforms. Yebekoswa Kremu da ama nkrofati ase ama ban ahunu se cocoa akuafo ti de ekoswa ase. Sika no mbe mom no still enso ye e wose ye pagem. Na no so kire se cocoa bo no se na esi kosoro no. Cocoa ebesa afa ne ntuma pa afura sika bebam yie. Enti wo cocoa saa mre enwene ho se wo de be magalamsifo no matwa gua se no na emom kura kokoo na ebekoso pushi confirm se Ghana kokoo kuani obetumi anya boa esefata na otumi dia bobra amana yi first na ka oduru kumase a PZ ne adum ho ono osi abrosan kese ne ade ni na ye kokoo akuafo ene politicians ne tumi atua esi ada kese kokoo kuani apata kra obebo ediniti atum no na yede na yenim se ye ko yenim no koko be fa ne ntuma fafra ye be koso abodawro no ama enoma yi enti na tu omofo se owo 1 acre 2 acre kura ne yi na emfama galamse yemi
Enti we ya wo ka se omo sisiri mu ache yi eye topic a ebre bia ye beto koko mu bia mu akuafo mu bekasa wo ho mu koko unions no e dia na mo ye anamo be na mutuo se de be ya aban no be hu sesisi amani aba mo se wo sisiri mu enti wonye de be ya ye nyina ye ho ebe yin ha yen ebia ne akwanya odi amame na ye nchirichiri mu amagana fo nyina so ene akuafo nyina so ate ase no mmerɛ ne mmerɛ nyinaa sɛ akuafo groups farmers group no nso si a yɛbɔ mmɔden ɛkɔ yɛhyɛ kyirikyiri mu ma ɔmo nso ɛte nneɛma ase ma ɔmo nso so yɛhyɛ ɔmo nkran sɛ yɛn ko a yɛkɔ no ɛbɛso aba ɛno nti mɛda mo nso mediafoɔ ase sɛ ayɛ a moma yɛ saa akwanya no na daa ne daa saa nkɔmmɔ wei ɛkɔ so. Okay, opanyini yebeda wase anopai ubre ne wada atie bibibia ni so a se de da yebo ofuruma oje yeso no adaroma yenim se osan so bebiem kwanyam de amaye yeda ase anopai opanyini ne kwatwetwe nkomo yi eye owura Thomas Kisi Ayisi Kuma ono eye president de ma Coalition for Cocoa Sector Reforms Eneja ono so achechiri mu di amai no mo de omo kire se still na no still na no omani nje bo no ho omo so omani nje ho but wo hwe mo atimi se aban yi wapigya mu pa na so omo kire se wo chirechiri mu ankasa de kofo ma se de ono achechiri mu na kire se akuafo no omo deserve at least 70% of a year edwa wiase adwaman so sika ye de beto kokoo no na so aban no oya no amo mu 50 20 ni de obo a na de afa akire ho nti omo be konkoden kosi se aban no ensu betimi ati omo sofre but tie ni ye enye MPP aban no woka so osisi kokoo akuafo wo se fitete ni nyina na yesisi kokoo akuafo sa afi na omo so abo modern awurawura mu kɔgye hu nim dia hu se sa aban wo sisiri yen enti enye MPP aban enkwa na o sisiri kokoo akuafo aban abakɔ ni nyina no ade so mu sisiri kokoo akuafo enti omo kyese nga kakra me konkoden na kosi se omo 70% no ye tu kokoo ni buo mu owiase adwaman so a omo so ensa ebeka enti asemo but ni nyina mu ono sadia na wo kan kokoo no wo bi entonma galamsefo ana no owura ba ku bia wo frɛ ya wo se wono wa asase bie a wo se ode koma kokoo ayifo galamsefo tu hofo ye yentu ya hofo sanse sisi akoko na yesika so 2016 na ye 400 and something Ghana si na 3000 ya wa imagine so enti ma yen twa kokoo ni mu fantu galamse okay ma yansan kwa homa ne soe na yene eye owura Mark Ewusi enkomo oye convener at the ma Election Watch Ghana. Open your down man open good morning. Good morning here bema. Akram gidi ese bibia boko. Ye de jana ase. We dia anopai ya bo opunu na aja oji ya sonso ebie ye ne a. Ye nyina ni se wa batro ebremu. Ne e kan batro won sen kaye soso a. Mo fa de atomo metri so a modi mani edi akire. So far baby electoral commission yadi na dwumadie aduri mo election watch for mo ani je ho mo hu se ne kwan ne so a na wonam no a batro yi mu no pepepe yo ebedadi ameka kwanye sincha na nchia wona waduma for no chifu na afi akwanye nso odi amame personal member party for na people's national convention nimene le yetwemu ne akoye national delegate conference and a party in Santo Meso about the national youth organizer. Okay. The convener for elections of Ghana. I see. And say any matter you do make a credit in December. The fact of Trabana, the man penny. And we'll be here, say, electoral commissioner. No, and I'm a Raman who can say 1 to 2 about 2 instances and my beginning. What my editor Jumedian as a democratic right of the country.
question but I said the commission aye any the you know yeah and no there can kwan can dey aye kasi yanka ema mi jemensa and na pound for and throw resignation letter now on form adwuma ento extend the adwuma no omu so apart from so omu so no almost answer the adwumpo bi ato mtini say then that's what I bet you know on Daniel Banani. I think that it will threaten our democratic beings Yenya. And also the Union and about manga and there are many countries are called about 2 more. A Molotov Commission Anyan Yemi Amanade and Tokra and Emoji Figu Abba. And there are prayer about your Bakakotuano. Yankunkushi Mujabi and Yankunkushi Mujangudia. In the electoral commission and any it's one kind of and Tinyoma Bessan electoral commission ya Moon say etia amamra and I say twetwetwe oyene ede eba wabra ye pempen ho ewaba to imu idi kan say e better for to aba bia register e beto aba no eno na political party bia ansaka ya hwe nhun say sabe woni awumu a ekakoto aba no wono mu edi efata se wono mu eto aba afi election no so enye the final day na yeto aba no nko a na yeda election the processes that leads to the election, that is the pre-preparation towards the election, one of the key things and by you about to a cotton bit me and I say inputting any kind. A very be about to a cat and 1 year in a deep cleaning watch and Bramacho. When the letter commission a year instead of saying Caneno, your registration of various polling station. Would we be on the crisis? Now, oh, aquaculture would be a bit me aquaculture basis of Banadian and a crash and share. We see Yamakra with me, Joe, a cocotuaba. And I say, Okokuchu would know as Abaton and the so. And so let's commission 9 when this time they were saying, Yen too kind and call the district officers. Forgetting, say, you know what urban areas now. It is very simple to access the district office. And so, almost what rural areas now. Do the fucker. When you see the bay and 9 in them, and son or could do district office like opportunity. Sabe, would be a fine. Now, could a coach and I thought to reach him. When you be my piano. Maybe you should plan any background. And put a car and as unica. I saw a dropping. A beam. We've so now only Ghana card. I know any one of the requirements. Just so offer guaranteed. Guaranteed in Nipa 2. And it's only for 2. Now I was say about what they are a found me in our car. But the more I call Makakocho, a car and an edible. I also understand a year. Nobody feeling what be about to crack them. It was difficult for them to also go simply because some I think we don't know in this code. If you're correct, Rebecca said there's going to be a registration party and it will be 19 in Concochu. But in terms of it is the responsibility of the electoral commission and capable to run any part of the artist. Makuchu in the commission 9 years. A crabby no more, more and travel for credit, baby, no moon. And yeah, all a money you change the pound soon, and then registration is query. We realize the figures are no other babons and was full of errors. Now, and no, if we DVD machines are not a bomb who do kind of mamma and person the age. And no, and a month anybody everybody. And it is a course what we say. If I got to now. In future, and a letter commission Yama or Yano. And if you now claim, now so you say, you're an environment, uncle. My man, I didn't think in India. Yamana, why you name will be welcome. I don't know how I break. I don't see, yeah, Mama. It makes me a jet to say, the commissioner, and I don't know.
energy young corner and conquer to Aban. In fact, so share recently provisional voter register now some common the mine. Now so at 2G election was Ghana press conference upon press conference. Yes, time for call more akache. A call ye protest kakra one time more a release voter provisional register now. I think it's a hard thing. It is not something we should be entertaining. I'm sure transfers are so various people have complained. We want no one against over transfer the vote if you baby or work. And so let's commission a transfer. In recent times, we got information from the Gumwa West area. And will be said, your friend said, you transfer the vote if you are about a which is senior. And I mean, which electoral commission does this? And you know, the name is the electoral commission, you know, head of boy and say, Bakako Twaba, by free. The 2024 general elections, the election will be any year, and any year a day, and we expect the electoral commission, Mamigan America, to set up. Now, when I said you're controlled from the Jubilee House, now near one more pen and an oil, she should know that she is working in the interest of all Ghanaians and not a political party. And I said the president. And it's our concern now who raising us our concerns when you what me any electoral commission akusi kunya adani ni di achire na eja why na adwese boapaye onhwe ho asem enka na ama nei musumo rishe mu amwo woni mu no etoba ha ya na electoral commission nankasa no aye no tintintintia yeah interparty advisory committee meetings are yoko ya party meetings are yoko between anymore on fan nya eduma menia obeka ya mre bi atwam na ye ba be ye transfers electoral commission at night around 8 o'clock at the be committee and we issue directives say member political party biara emma funding na yin agent emma and in a transparent process like this that's how we can move biara and funding nipa ma emma yeah anything monitor process now. Then it means that you have an agenda. And what agenda is that? Say ube bunko fogum and also benefit. And some of these things, and so okay, can see in here, it clearly undermines the integrity of the electoral commission. Electoral commission is the only organization and body we have. I'm a mano, and I